Mu nso na yɛnkyea Ɔsɔfo Maame Pirimani, Ɔhene ni. Ae, menim sɛ saa berɛ yi, ɔno nso agye berɛ a ɔrehwɛ deɛ yɛreyɔ. Nyame nhyira no. Ɛsɛe, ɔno na atwa, ɛne yɛn nyinaa yɛnya bi a, yɛreba abɛtoa so. Nyame nhyira no paa. Mister Champon, yɛrekɔ anim no, ma memfa aseda bi nso mma adriverfoɔ bi a yɛfa no sɛ ɛyɛ normal sɛ yɛtua sika sɛ yɛretu kwan, driver nkosi yɛn. Wo sika no, Ɛnni value but driver ne service wɔ value. Ɛna ano a metuu kwan adwene bebree na ɛbaa me tirim. Buses no yɛaforo akyɛ nanso so adwuma no ɛɛden. Ɔno ara nim sɛ adwuma no yɛ fifty fifty ayɛ sɛ ɔbaa kɔ awoɔ nanso ɔse mɛyɛ. Enti ɛduru baabi na yɛresi koraa no a ɛyɛ a na ebinom tumi to wɔn bɔtɔ mu ɛka sɛ bi a driver yɛda ase sɛ wode yɛ dɛ ɛyɛɛ dɛ ɛbaeɛ. Ɛno no yɛ appreciation. Na Mister Acheampong, for the first time me nyaa adagye kɔ tenaa drivers no bi nkyɛn na me hwɛ adeɛ a ɛkɔ so ankasa. Na kwan no, me se car no tumi kɔ ara gigigigigigi na driver ayere steer mu. Wanyere mu a yɛrekɔ wu. Ei! Mister Acheampong, mese mehwɛ papafoɔ na driverfoɔ a wɔtwi buses akɛseɛ saa mmerɛ yi, ebi dodoɔ no ara nso anyini o, na saa mmerɛ yi nka wɔn anyinyini a wɔreba yi na nka wɔn nsa ayɛ sei koraa nka ɛnyɛ me nwanwa. Nanso Nyankopɔn ho ohu because tia ne so. Enti wayɛ sei ara six hours na ɔkɔba ɔbɛda a ɔsan de nipa ɛsan ayɛ dɛn ɛrekɔ. Wayɛ sei a anka yɛdeɛ yɛ expect sɛ sei no a wayɛ no ɛka ɔbɛ ɔbɛsi afiri kaa na ne nsa no agya anka ɛda so yɛ sei nanso adom bi nti adriverfoɔ titiri wɔnom a ɛwɔ VIP yɛma wɔn nyinaa ha adwuma a wɔn yɛ yɛn nyinaa yɛhu ɛna wɔn abokyerɛ Mister Kyampong Sɛnea driverni bi abɛsɔre abɛgyina w'anim, Abusuafoɔ, mepamkyɛw, good afternoon. Me ne driverni a mede mo rekɔ. Yɛfrɛ me Dilasoo. Dilasoo deɛ ne din ka. Na Mister Acheampong, Dilasoo yi a mereka n'asɛm, wohu n'afadeɛ a ɔde abɛtena steer akyi a, wobɛka sɛ wɔrekɔ embassy baabi akɔgye kyɛ sɛ visa bi akɔ Germany. Ei! Waf, n'ani gye n'adwuma ho. Ɔma adwuma no yɛ akɔnnɔ. Nokwasɛm. Enti drivers no ɔmo nyinaa ansɛ na vip drivers deɛ awia yi ɔmo te me nka a Nana Yaa mese mema ɔmo nyinaa mmo ɔmo reyɛ adwuma na nea aka nyinaa yɛ Nyame mpaebɔ ne banbɔ ɛna fam mese me ampaa ei mehwɛ ɔmo di sɛ yɛ a mentena ayi ɔmo akyi saa yɛ a metaa tena akyire na mehwɛ sɛ duru baabi kwan yɛ tutuo na ade no ayɛ sɛ gigigigigi na driver ayere steer mu ogyaa mu a yɛrekɔwu. Ne nyinaa so, na yɛfa ho de asrɛ mpanyimfoɔ ɛkwan no, wɔnyɛ biribi mfa ho mfa mma yɛn. Montwɛn nwie nwu ansa, ansa na kwan no yɛayɛ awie. Ɛnya ne nteɛ sɛ Nkran kwan mu mfimfini baabi wɔreyɛ ba a ne nyinaa no it's in progress. Nanso so deɛ ɛda ho deɛ ɛda ho no abusua ɛrehu. Nti yɛsrɛ yɛsrɛ yɛn mpanyimfoɔ a moka bi ɛwom momfoma no ntum na Nkran ne Kumase kwan deɛ obi kɔba a ɛyɛ nokorɛ na wadi afe. Agya no ɛte sɛn? Mm, yɛda Awurade ase. Awia ɛnya ne nteɛ sɛ ɔne yɛ ɛwɔ nkɔmmɔ. Na ansa na yɛbɛkɔ confession ne so, ɛne yɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛntie wo ansa na yɛakɔ confession ne so. Nti awia yɛn mmisa ɔdeɛ na ɛde waduru ha yi. Ah, awia deɛ me nkwa mesɛ mpa. Ababaa bi abu me kwasea paa. Na yɛfrɛ no eh, Vivian. Mic no montwe nsi n'anim yie ma me asɛ abalanse. Ɛwɔ ha. Apa bi abu kwasi yɛfrɛ no Vivian. Na ne nyinaa ne sɛ eh, mewɔ akwantuo mu. Ɛna meyare kakra. Nti sister no nso no ne ɛte Bokrum. Nti na yɛne wɔn nyinaa yɛ free. Nti through that no na menyaa ne number. Ɛno koraa me bra ɛna ɔde number no baeɛ. Ɛna me so ɔse mebɛtu kwan na ɔka kyerɛ sister no. Ɛna sister no sɛ oh Vivian nso so atu kwan. Nti ayɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ sere. Ɛna me sister deɛ ato me nie o. Ɛna ɔse oh bra Prince kafra. Nti yɛdi nkɔmmɔ akɔ akyiri. Ɛna meyɛ sɛ wɔn se memmra fie kakra mmɛsa me ho yadeɛ ansa na masan akɔ back. Nti na mebɛdi bɛyɛ one year. Ɛna me so sika kakra kita me. Na wɔn kyerɛ sɛ sika no wɔn mfa nhyɛ me nsam. Nti menkɔ pɛ adwuma bi a mɛtumi ayɛ na nka wɔn mfa adwuma no nyɛ ma me. Ɛna me sister deɛ aba ni o. Sɛ woayɛ me nua baa. Ɛna ɔse ɔneɛ saa deɛ a yɛ kurom Ayamfre Gyaman wɔn yɛ galamsey wɔ hɔ. Ɛna me se menim hɔ. Ɛna ɔse oo me nua maa no wɔ hɔ ɛna abɔe bi so wɔ hɔ ɔbɛtwi ama me. Ɛna mesɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔ so ebi abɛyɛ 300 anaa 400. Ɛna mesɛ okay, gye sɛ mebɛduru Ghana. Nti mebɛduru yɛ no, ɛna me fada mebɔ no amaneɛ. Ɛna mebɔ me sister mu nyinaa amaneɛ. Ɛna ɔmo sɛ Kwaku na sister no ɔbɛyɛ deɛ. Na mesɛ da me deɛ menim sɛ ɔbɛyɛ anaa ɔnyɛ. Nti mebɔ ne di kyerɛ ɔmo na ɔmo sɛ na sɛ Vivian deɛ anim no, ebia wontumi nyɛ saa. Na mesɛ okay. Na ɔno nso Egypt ɔmaa nti ɔmo direction sɛ ne nua baa bi wɔ ha nti ɔno mmom na mentɔ nsi no so na ɔno ba. Na mesɛ okay. Ɛna tɔɛ. Nti papa yɛ witness, me sister yɛ witness. Nti ada no a yɛtɔ no me video call ɛma ɔno koraa hwɛ bi. Ɛna meda ma bɔ because menni ahoɔden a mɛtumi atra kaa no mu akɔ bi. Nti bɛɛ ɔstartee first month no na ɛyɛ, second ɛnyɛ. Ɛna mebɔ ne nua baa no wɔ hɔ no, sister yɛbɔ yi yie yi mente no ase. Ɔstartee deɛn? Ɔstartee adwuma no, ɔde kaa no yɛ adwuma no, aboboyaa no yɛ adwuma no. Ɔhyɛ aseɛ first month no Na kyerɛ ɛbaeɛ sɛ no, wofiri ɛhɛn, aburokyire bɛtɔ aba. aboboyaa. Mebɛtɔɔ no wɔ ha. Ahaa. Ɛhɛn. Nti wobɛtɔɔyɛ no, Yeah. nipa a ɔmaa wo directive sɛ Yeah. ɛyɛ good business ɛbɛboa wo, ɔno ne Saa. wɔ Egypt. Ɔne wɔ Egypt. Ɔne Vivian no. Meba, meba. Okay. Ɔno ne wɔ Egypt. Saa pɛpɛ. Ɛna ɔma wo recommendation sɛ nipa asomasi bɛtumi aboa wo ama woakɔ akɔtɔ aboboyaa no na Saa abɛyɛ wo saa business. saa saa saa. Nti deɛ ɔwɔ Egypt no, ɔnim saa nipa no a wobɛsii ne so no. Pɛpɛɛpɛ. Deɛ ɔwɔ Egypt no de Vivian. Yeah. Ɛna deɛ ɔwɔ Ghana no nso de sɛn? Ɔsɛ fɛ no maafoa. Na ɛsɛ wonnim ne baabiara. Menni ne baabiara. Menni ne baabiara. Okay. Sɛ woaba Ghana, woabɛtɔ aboboyaa. Ama no. Toa so ɛ. Aha, nti metɔ maa no wie no, first month deɛ ɛbaa kama. Second, third, na mefrɛ sister na ɔwɔ ha no. Na wotɔ aboboyaa nhyehyɛeɛ bɛn na ne ɔmo yɛeɛ? Nhyehyɛeɛ yɛɛ ne sɛ, ɔno no bɔ ne kwan na ɛde baeɛ. Sɛ me menyɛ bi da, menim ade korɔ. Ɛna ɔse, eh, Monday to Saturday ɛyɛ me me dea. Nti Sunday pɛ na ɛyɛ ɔno no dea. Ɛna mesɛ na yere ho na yɛ, na yere ho na ɔyɛ no yie a, mɛtɔ bi koraa ka ho na nka wo nua baako no nso de ayɛ adwuma. Ɛna ɔse yoo. Eti first month woyɛɛ second, afei de nkɔ yie. Na mefrɛ sister Afoa no sɛ, sister boy no, ɔse me koraa menhu no. Na mesɛ ah, what do you mean? Na Wohu sɛ sɛn? wotɔeɛ ansa na wobɛtwi aboboyaa no, moyɛɛ nkrataa bi too so? Yɛanyɛ Moyɛɛ krataa, agreement? ɛyɛ verbal, yɛano kɛkɛ na yɛde kaeɛ. Oh, na sɛ agya ayɛ saa deɛ a wonni case. Oh, sɛ krataa no deɛ, menyɛ sure sɛ aboboyafoɔ wɔyɛ nkrataa saa deɛ, me m'adwene na mekyerɛ o. Ae. Aha, nti yɛtena aseɛ, mpanimfoɔ wɔ ho a yɛtena aseɛ ka asɛm no, wɔn nyinaa yɛ witness Na wɔ ɛsɛ ho nti. wowɔ adansefoɔ? Mewɔ adansefoɔ bɛyɛ five Ɛwɔ koraa, yeah. Okay. Aha. Nti no, wotɔ aboboyaa no maa no no, aboboyaa no nkrataa no, Ɛwɔ ɛbɛdii wo ɛwɔ me hɔ? hɔ, ae. Okay. Na ɛsɛ wo na ayɛ rightful owner? Me na megyeeɛ, but akyire no ɛkɔdii wɔn hɔ. Adɛn nti? Because of sɛ wɔde rekɔ no, na meyɛ photocopy. Ɛna wɔn kyerɛ sɛ photocopy no policefoɔ no hyia no kwan mu a, wɔbɛka sɛ no, wɔn nnye, nti sɛ original no ma no kɔ. Nti mede maa no kɔɔe, ɛna wɔyɛ sɛ adeɛ kye a, wɔde bɛma car de aba. Me me nsa nka because me yare da hɔ nti, ɛhɛn, saa na ade no kɔyɛeɛ. Toa so ɛ. Nti up to now me ne wo kasa yi, nti akoa no yɛ adwuma bɛyɛ first second no, afei na ɛmma yie, mefrɛ sister no, sister, saa na boy no bɛyɛ deɛ a, ɛna wo nlɔke ade no nsi hɔ, na me ho tɔ me a na mabɛfa m'adeɛ. Ɔse boy no koraa menhu no. Ɛyɛ m'afoa no. Na mese, ah, wonhu me sɛ sɛn? Nipa a wo ne no te kurom a wo sɛ wonnim baabi a ɔte nyinaa. Nti menyaa bɛyɛ 6 months na afei me ho yɛ. Na meka kyerɛɛ me wife sɛ ɔnni m'akyi na yɛnkɔ hɔ na menkɔhwɛ adeɛ no. Yɛkɔduu kurom hɔ, mamfrɛ obiara. Yɛkɔsii kurom a yɛbisa m'afoa no a na yɛhu no store na yɛkɔɔ hɔ. Nti meduruu hɔ, Mister, ɔhuu me na gyama ahyɛ no. Nti m'afoa no ɔnim wo? Ɔno ɔnim, sɛ ɔno ɔnim me kɔpem da no a ne nua no de introduce no maa me no na ɔde huu me. Ɔnim me, me nso mennim no. First time a mohuu Saa no? pɛpɛɛpɛ. Enti mekɔduu hɔnom no, a kyerɛ sɛ, ɔte ne store ano, Sister, sei ne sei na boy no, menhu baabi a ade no kɔsi, sika biara nso mma. Ae, me koraa boy no menhu no. Na mese, Sister, wonhu no sɛn? Na hefa na ɔteɛ? Na boy, sister de mafa fikyire fikyire baabi. Na sister, ne fie ankasa wɔ he? Boy no fie na mepɛ. Ɔtwitwaa ne ho saa. Yɛne no nante a na sister no ayɛ call. Na mese, Sister, adɛn nti na woyɛ calls? Wobɛtumi ahu sɛ boy no na ɔnam kurom hɔ. Na sister no maa no line na boy no dwaneeɛ. Ei! Me na meka kyerɛ wo, mentwa ntorɔ. Maame between na ɔboa Me na mo meka atɔ kyerɛ wo. afidie de ayɛ adwuma Because no. deɛ nti a meka saa ne sɛ, obi a mebaa kurom hɔ a mamfrɛ obiara no, nti mebisaa boy bi sɛ, wahu boy yi? Ɔse ah, na ɔne ne ho asisi ara o. Enti sister no yɛ call a na mente aseɛ. Na mepɛ sɛ megye phone no firi ne nsam. Because biribi hwɛ obi, wo nso woyɛ call. That means wofrɛ no. Manhu boy no biom. Ɛma me ne wife yɛda kurom hɔ ma adeɛ kyee. Anadwo no maa na Ɔndin de sɛn? menenam kurom saa, yɛfrɛ hɔ eh, German. Ayamfre German. Wodu Ayamfre a, ɛkwan bi, menim hɔ da. Nti mekɔtena kurom hɔ ma adeɛ kyee. Menenam kurom hɔ saa manhu boy no. Adeɛ kyee awia na meka kyerɛ boy sɛ ɔmmea mmra. Yɛbɛdu Kumasi a na boy no afrɛ me sɛ da, yɛse woaba ha. Ɛna mesɛ na wogyina he ahunu sɛ maba hɔ? Wɔse aka kyerɛ nso aba. Ɛna mesɛ hwan na ɛka kyerɛ wo? Bɛmaa ne frɛ wo. Boy no afrɛ me phone so. Na sɛ sister no ama ne lies mekɔ. Ɛbɛsi saa bere yi. Eti ɛyi Vivian no firi Egypt baeɛ. Me ba, wanya ne nteɛ sɛ ɔbaa hɔ nti deɛn? Ɛno ano no. Ah, Wanka ɛna hwee anka wobisaa ho. ne sɛn? Ɛna obisaa sɛ, sɛ wɔfrɛ me deɛ na menyɛ? Yɛ sɛ wobɛhwɛ me. Ɛna mese, nti mebɛhwɛ wo no, wote deɛ asi? Adɛn nti na dada womma menhu adeɛ no, ɛna sika nso a womfa mma? Da a ɛnyɛ mea na m'afoa no na meyɛ si a ɔse sei, meka si a ɔse sei. Sei ne ne sei ne ne Sei ne sei. sei, saa na ɔka no. Na mese, sɛ sɛn? Ɔse mede sika brɛ m'afoa, ɔse sika no sua nti ɔnnye. Na ɔnsa de, ɔsan de sika no san kɔ back. Wo sales no, wo sales no, na ɔyɛ ma m'afoa no anaa na ɔyɛ. Ɔyɛ ma m'afoa no. Na m'afoa no de asɛnde. Asɛnde ama me. Ah! Akyire no deɛ na wagyae. Sister no gyae, ɔse boy no wɔnhu no. Wei deɛ sɛ m'afoa wei deɛ ɔde akɔpɛ chipis So wɔn, ɔse wɔnhu boy no. Ɔde awe kyinkyin da Akyire no koraa. mente aseɛ sɛ ah, adɛn nti na sister woyɛ saa, na sɛ wo nua koraa nni ha na ɔde adeɛ agya wo a, enti sei na ɛsɛ sɛ woyɛ no, anaasɛ woa wo deɛ a, sei na anka wobɛyɛ no. Enti me nua no baeɛ no ɛna me nua m'abusuafoɔ no baa mu. Mebɔɔ dua koraa because na me ho mete. Wobɔɔ dua? Yes, mebɔɔ dua of course. Me me nsuro. Dua Mɛka deɛ nokorɛ. yɛgya sɛ menim Yes. sɛ nka mmaa na ɛbɔ dua na Ɛɛ mmarima nyinaa ɛto a bɔ. wobɛbɔ. Ɛfono Mmarima ho. na mmarima dua bɔ mmɛbɔ ne sɛ yɛ a Me mosua. nua baa ɛnto wo. Saa. Mebɔɔ bi da. Mekɔtɔ Ɛduru hɔ aburokyire a bɛyɛ sɛ wobɛhunu. me na meka kyerɛ wo. Enti wode Menim sɛ ɛkwan a yɛfa so bɔ no. wode deɛ na ɛbɔɔ dua? Mede antoa yɛ sɛdeɛ menim. Ɛno nko ara. Ɛno nko ara na mefrɛɛ. Na Bible deɛ ada wonkɔ asɔre? Me mekɔ. Ah, kɔ asɔre. Ah, mekɔ na ɛnna wei na ɛbɛyɛ fast. Asɔre bɛyɛ na akɔ. Mekɔ Church of Christ. Ɛnɛ akristofo aba. Sister yi. Ɛ papa papa. Me nua ɛnti wɔ. Nokura bi wɔ. Deɛ ɔbɔ deɛ obi ɛni hɔ a yɛde wo do. Nokura bi wɔ hɔ. Asɔre so deɛ ɔbɛbɔ. Yɛn ka nkyerɛ mo. Mate aseɛ. Ɛne asɔre no mu nya yɛn. Kwasiada ne yɛn nyinaa yɛ gu fie. Mmom deɛ metu kwan megyae kakra. Wasa sɛ Kwasiada ne fie ayɛ din na ɛsɛ obiara te asɔre dɛm. Ne fie ayɛ din wankɔ bi a. Woso bronsam mmaa de. Nanso asɔrefoɔ yi ara bɛpɔn afiri asɔre aba fie abɛboro nnua kɛseɛ. Na nti sɛ w'asɔre panyin tie no ɔte. Oh, me de 10 years koraa magyae o. Wagya asɔre. Oh, that megya no aburokyire koraa. Wanya agyae. Dadaada koraa. Wanya agyae. Oh, na sɛ nka me ti mu dua. Kristo ayewa no woahohoro nsa afiri mu. Oh, mabrɛ. Seesei wokɔ deɛ he? Nkɔ hwee. Mebɔ mpaeɛ na mada. Mebɔ mpaeɛ na mada. Sɛ mpanyinfoɔ deɛ mpanyinfoɔ sɛ mo nsɔre o na nyɛ saa 10 years no. Mebɔ mpaeɛ na mada. Na asɔre na nyɛ agu o. Deɛ ebi mo yɛ. Na sister deɛ wei deɛ ɛka yi ɔnkɔ asɔre. Tie tie. Ɔyɛ Kristoni o. Na sɛ asɔre no. Wei kɔ ɔde ma fa so. Meba na sɛ asɔre no akɔyɛ adeɛ bi a yɛn ni gyidie wɔ mu so. Na mo te ayɛ operation 5. Meba papa. Asɔre no akɔyɛ adeɛ bi a yɛn ni gyidie wɔ mu so yɛkɔ anaa? Wo deɛ na mede yɛ case study. Me deɛ mo na mo kɔ asɔre me nim mu saa. Me me nim mu nɔkorɛ baako pɛ. Nɔkorɛ baako me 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 ntwa ntorɔ saa o. Me ntwa nyɛ hwee. Ɛgya bɛ ku me. Me deɛ baako pɛ no ma ka akyerɛ me nua baa. Ɛgya bɛ ku me. So ɔn. Eti wo bɔ dua no so ne nyinaa mu so. Me bɔ dua no na me nua baa ne makonta baa mu sɛ Kwaku me serɛ wo. Yɛn kɔ dane dua no. Na me sɛ sika no egu hɔ deɛ a mɛ dane. Afei na sister ne ho wɔ so. Ɛna mekɔ huu ɔhene ɔhene kɔmfoɔ bi saa na mɛka no. Wɔn frɛ me na mede kɔɛ. Na mese sika no wɔ yi. Na ɔse ɛnyɛ ready. Na papa no kɔmfoɔ no bu afu sɛ womfa sika no ngu a yɛ nane. Because deɛ woyɛ no wobu no kwasea. Kikirikiri an wode minister sɛ yɛpa akyɛw nana wode dane ma yɛn. Wose me dane ɛnnɛ yi a adeɛ kye yɛ no sika no gu hɔ. Sikoli. Ɔka ne nyinaa. Ɔmpa akyɛw. No mesi hɔ memfie mu koraa. Wɔpa akyɛw paeɛ paeɛ paeɛ. Na mese mate. Na ɛdane dua no. Yɛtwa akokɔ baako amfa. Na mesi hɔ. Ne yɛtwa second na mesi hɔ. Ɔmo sɛ maame papa no ɔmfie o. Still ne bo afu. Wamfa ma ɔbɛku fa ne sika ma no. Na maame ti hɔ bra mesrɛ wo. Na mesrɛ wo srɛ me fa sika no gu hɔ. Afei kɔ a ɛbɛtɔ so mmiɛnsa no afei de atom. Papa hwan nie? Afei nso me no no aburokyire na meyare saa no. Me na meteɛ yi. Papa. Papa. Mewɔ faase na ɔtɛ ho no ɔno tena meyare pɛpɛɛpɛ na ɔfiri Ghana ɛba Germany. Kyɛ sɛ wei deɛ na Ɛna ɛsɛ ɔba God too bɛsoɛ soon me. forever o. Me na Ɛna me na Nyame meda ha no. adom. Nyame adom. Wei nyinaa no saa pap maafoa yi wɔhunu yi. Vivian na ehunu yɛ. Vivian de ohunu. Maafoa deɛ wɔahunu Maafoa nea de wɔahunu ɛfaa deɛ soɔ. kwan mefaa so a mebrɛ yɛ. Wɔnim. Ei nipa tiri mu ɔden. Yɛyɛ nipa bɔne a yɛnwene ho. Na mebɔ dua Deɛ na ɛbɔ mebɔ bɛ mu dua. a ne yɛpa kyɛw. Wo afei na wagye me di. Ɛyɛ nokorɛ. Wapire. Sesei Ghana no sɛnea asi ayɛ no Woka sɛ Nyame ntua wo ka Menyi obiara ani. Menyi Nyame obi ntua wo ka menyi obiara ani koraa. Wonya yɛ antoa ase yɛ de. Ɛɛ sɛ wokoku no. Owu sɛ obedidi na wokoku no ɔbɛyɛ dɛ odidi. Hwɛ maame ani abere paa o. Yɛ den o. Ah hwɛ nipa da sɛ da hɔ de wayɛ. Emu ɔya. Kakra mi nyaeɛ no wobɔ masom agye. Ɔbaa bɛsia o. Baa bɛsia. Nyɛ bɛrima. M'abusuafoɔ kɔ mahwɛ wɔn awie. Nti papa dua no asɛm no. Afei de yɛkɔɛ yɛkɔ dane yɛ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, afei dwatoa nko ara. Afei mesi hɔ na mehwɛ wɔn anim. Papa, na mesi hɔ. Na mekɔfrɛɛ akɔmfoɔ mmienu bɛka akɔmfo panin no ho. Wɔbɛbu nkotodwe wɔ m'anim. Mese, mate. Ansa na yɛtwaa third one no, ɛfaeɛ. Ɔsɛ maame sɛ wahu deɛ ɛsi yɛ, ka ha kɔfa sika no bra. Da mekɔ akyire nko ara ɛne nɛ. Yɛfrɛ no a na ɔde afa ha, yɛfrɛ no na ɔde afa ha. How many years ni? Bɛyɛ 6, 7 months ni. 6 months. Afidie no ankasa bɔ wɔn nsam deɛ 1 year 5 months ni. Eti yɛkɔ dan aduane koraa wie na ɔde sika no bɛba no koraa no 4 months ni sika no ma yɛ. Nti wode w'ani to fam na Vivian no. Wode w'ani to fam na ayɛ nkontaa kakra a, ɛfiri da a wotɔɔ saa aboboyaa yi, meba, ɛfiri da a wotɔɔ saa aboboyaa no, sales sɛn ɛna ɔmo yɛ de ma wo? Sales no deɛ me ha m'ani a sika ɛbaa me nsam bɛyɛ 150 nka sɛ 150 million. Ɛsɛ Sika dada no. 15,000. Ɛhɛn. But ɛno koraa yɛnyɛ agreement sɛ yɛ work and pay na fa wɔ mu. Sɛ ɛno saa deɛ anka menni problem. But nyɛ saa, wode yɛ adwuma, wo deɛ wobɛyɛ wo deɛ. Koraa na asɛ deɛ nsoe. Ɛnso mpo ɛde na ɛkɔba saa. Eti tɛm ɛkɔba sɛ yɛyɛ dua, yɛdane dua no, papa no kaa sɛ neɛ menkɔpɛ sika no mmra no, na ɔsɔre sɛ wɔkɔ. Nti ɔkɔ adeɛ kyeeɛ 3 days na mesisa mefrɛ me sister buroni mo na mode me kɔɛ o, dua no ɛmfiri ma no o, mɛsa okura no mɛbɔ 10. Ka bɛka nsuo no abom. Bebrebe menim mɛsesa bom. Na watwerɛtwerɛ bi ato hɔ de na mede abom. Watwerɛtwerɛ bi ato. O mebɛsɛbusa mesɛ kura meyɛ baabi wɔ menim bebree so ahu. Eti saa na mefa sister gyafa kɔsi di o. Kwaku de nya abotrɛ. Sister, menya abotrɛ nkɔsi da bɛn? Mabrɛ o, nneɛma bebree, nneɛma bebree asɛe. Yadeɛ nti. Yadeɛ nti mada dɛm 2 years ɔbɛkyɛ 2 years mehyɛ dan mu. Sister, nɛɛsefoɔ bi no yɛ de ama me, baako bɛhwɛ me anɔpa na baako bɛhwɛ no nwummere. Ɔbusa sɛ mbusuafoɔ wɔ yi na mesɛ mebusuani bi ani ha. Ghana ni ba. Ghana ni ba hyɛ dan mu saa, esu nko ara. Sɛ nnɛ ɛna me ho bɛtɔ me kakra mbɛsɔre a, o medu ha na ambulance ba, yɛafrɛ ambulance, obu ahwɛ, ɛtwitwa me ho nam nyinaa, m'akyi nyina twitwa so wahu adan deɛ bɔne bɛyɛ na mayɛ. Eti ɛkɔbaa saa na mefrɛ me sister mo, Kwaku, wode nya abotrɛ na sister abotrɛ wahwɛ yɛ adeɛ bɛsi no ka mo maame yɛ dɛ mɛyɛ ananka boaeɛ na mekeka yɛ. Afei deɛ nnɛ ɛkyerɛ nnɛ ɛkyerɛ adɔɔso me ho mɛte me so metaa tie mu paa. Ɛna kasa menyɛ mu so wo Vivian no tam ɛbaa sɛ me fada gyina hɔ ayɛ hand over ma boy no, woka kyerɛ sɛ daa sɛ boy no de kɔ koraa no wantua a, me Vivian mɛtua ma bra Prince. Ɛyɛ deɛ ɔwɔ Egypt no. Yes, because wabrɛ. Deɛ ɔwɔ Egypt no na Egypt na ɛka sa wɔhyɛ saa bɔ no. Eti me sister yɛ witness, me papa yɛ witness. Asɛm wei baa, mɛgye ma di sɛ wafrɛ no Egypt waka akyerɛ no. Wɔbɛdu koraa ma yɛn nyinaa atena ase wɔ anim nyinaa ama ɔgye tom. Yɛkɔɔ kɔmfoɔ no, ɔgye tom sɛ ampa wɔkaa sɛ wobɛtua. Ɛna papa no sɛ fa sika no ma no ɛ. Me koraa deɛ papa no ka sɛ me wɔke month dodoɔ a wɔn de kɔɛ ma ɛho sika ma na nka me nsa nyɛ bɔ ɛno so menhia hwee. Wode ɔmfa me 300 nam de tɔɛ no ɔmfa ma me no ɔmfa gugu ya no ɛno so atwintwan. Ayɛ twan. Ɛne sɛ me ne wo six kasa yi months ni. Ɛne sɛ me ne wo kasa, sister. Nti papa na ɛsɛ wɔnante sie nyinaa ne me nante sie nyinaa ne sɛ me 300 na ɔne me kan so bɛtua no, wode ɔmfa no ammerɛ me na ɔde wɔn kɔ. Ti wei mene ne ni asɛm biara. Maafoa hɔ anaasɛ Maafoa no ɔna menim no. Yo. Sorry, Vivian, sorry maame. Vivian hɔ ɔna menim no. Na Vivian moanya ne number bi de ama yɛn? Mepa twɛn ayɛ mede ama mo. Momfrɛ ne na yɛnyɛ agya sika ma na sɛnea agya ani abere no. First one na ɛyɛ antoa baako pɛ. Wode bebrebe. Second one deɛ Nyame amoa a. Te sɛ manya three kora gu me tirim abɛka ayɛ ebi fo. Abɔ ho rehearsal. Sister, mani abere o, aha yɛ me tirim paa, mede hyɛ m'adwene mu. Awurade hu yɛn nyinaa yɛ mmɔbɔ. Papaapa. Na ano ɔden te sɛ yɛfrɛ no yɛyɛ den. Tiri biara mene maduro hɛ. Emu ɔyɛ agya kafra, yɛbɛhwɛ de ho dwuma de ama wo. Mr Champon, brɛ mu ɛ, yɛfrɛ no yɛ Nana ya. Gyina gyina so fama me. Auntie Vivian. Hello. Auntie Vivian. Sister. Mepacho, good afternoon. Afternoon. Bracho. Aye, Auntie Vivian, wei deɛ fakyɛ me sɛ awia yi meba bɛha wo kakra. Wo dɔfo Nana Yaa nie. Yɛfrɛ me Nana Yaa Sɛwaa. Na meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Na awia yi asɛm bi aba a na ɛnyɛ anika koraa. Yɛte awie na yɛgyina faako na yɛbua a na ɛsɛ yɛne wo anni no yie. Ɛna meyɛɛ sɛ ɛnneɛ yɛmfrɛ wo ɛ na yɛmmisa. Mepaakyɛw, wonim papa bi a yɛfrɛ no Prince Kusi? Mepakyɛw ɔse. Mepaakyɛw, wonim papa bi a yɛfrɛ no Prince Kusi? Mepakyɛw ahe. Yoo, ma wei deɛ wadaworo ma yɛte awie yɛn kaa bi nhyɛ mu. Ɛna wɔfa Prince sɛ wakɔ akɔdi amenɔne akɔyɛ adwuma kakra, yadeɛ koraa nti wantumi ankentene ne ho anyɛ adwuma no pii. Na ɔne wo faa adwene bi sɛ wɔreba fie, ɔba a daasɛ bi ɔbɛdidi. Ɛna wo nso womaa no adwene bi sɛ ɛnneɛ ɔnya aboboyaa yi bi a, sɛ pragea yi bi a, ɛbɛboa no ama abɛyɛ sales ama ne nsa akɔ n'ano daa ne daa. Nokwasɛm, woboa dii animu koraa maa woyii wo yɔnko bi koraa maa no sɛ ɔmmɛsi ne so na agya, ɔne ne nyinaa nkɔtɔ pragea na ɔmpa abarimaa bi mfa ma no na ɔntwi na ɛmmoa yɛn nyinaa. Nanso wɔnom de a ɔseɛ yɛ ɔyɔ kɔɔ bɛnkorɔ Ɛyɛɛ sɛ yɛba abɛyɛ sales ama nom ne n'asefoɔ. Ɛtwaa abosome bɛyɛ du. Agya, nyɛ saa? Abosome sɛn na yɛyɛɛ sales maa wo? Bosome nnan. Bos, bosome nnan. Ah, yoo, ɛne Auntie Vivian, wɔse bosome mmaako mmaako nnan pɛ. Wɔnom yɛɛ sales no maa no wieeɛ sɛ kim. Sales amma, pragea amma. Wahwɛ anim, aduabɔ nyinaa aba mu, nanso mokɔhyɛɛ bɔ sɛ Wɔn da ne dua no a mode sika no bɛma no nanso bɛsi nnɛ 6 months nie hwee nsii. Enti maame wei deɛ yɛfrɛ wo a ne yɛfrɛ bisa mu asɛm no sɛdeɛ ɛsi teɛ. Hello. Hello. Maame mepaakyɛw wotee nea mekaeɛ no nyinaa? Ah mepaakyɛw mesrɛ wo meba. Mepakyɛw afei kasa. Na twitwa sisi nti na ma me mpakyɛw ntie. Yoo ɛneɛ mesan asi so. Mepaakyɛw asɛm a na meka nyinaa ne sɛ ɛyɛ berɛ a Prince na wose wonim Prince Kusi awia yi yɛte a yɛn kaa bi nhyɛmu ɛna ɔde aba abɛdan yɛn sɛ ɔwɔ akwantuo mu no yadeɛ bɛhaa no ma wantumi antena hɔ ankyɛ Nti saa berɛ no mu na ɔne wo nyinaa fa adwen ɛna wo yɛ nua baa papa ama no adwen sɛ nokwasɛm ɔba Ghana na ɔnya namafoɔ pragea yi bi a ɛbɛboa me ayɛ sales ama no ama ɔde adiidi nkakrakra ɔse abobo yaa ɛna ɛneɛ wo yii wɔ bi de maa no wɔ Ghana sɛ wɔba koraa na ɔbɛsi ne so a wɔn nyinaa bɛtumi abɔ anan akɔtɔ na wɔde ahyɛ abranteɛ bi nsa sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ sales de ama no ne adeɛ. Na wɔnom kɔkɔyɛɛ ne nyinaa, nhyehyɛeɛ no nyinaa wie de faa aboboyaa no ho no, na sales a ɛwɔ sɛ ɛfiri mu ba no, ɛm sɛ thousand cedis anaa 1,002, papa, 1,002, 1,005. Wɔsɛ bosome mmaako mmaako nan pɛ na ɛyɛɛ sales de maa no. Afei bosome nan no twaa mu a, aboboyaa no, afei wasɔ satellite a ɔnam wiase nyinaa akyini pɛ aboboyaa no. Abarimaa a ɔtwi aboboyaa no a yɛnhu no, Aboboyaa no ara mu nso a yɛnhunu. Maame yi nso so a wode wo ne no ɔne no kɔtɔ aboboyaa no nyinaa nso so a, afei de adane anansesɛm ama no akɔwie duabɔ ama yɛakɔpa kyɛw akɔdane dua na mohyɛɛ no sɛ bosome nsia yi mu after dua no a yɛadane no bosome nsia mode aboboyaa no sika bɛma no nanso wahwɛ anim ara bɛsi nɛ maame anyɛ adwuma. Na yɛteɛ no sei no neɛ sɛ wowɔ hɔ yi deɛ yɛmfrɛ wo na yɛmmisa wo, ebia na asɛm no ɛnte saa koraa nti w'adaworoma maame kyerɛ yɛn mu ɛ na ɛte sɛn? Mepakyɛw yoo medaase. Mepakyɛw o ɛne deɛ mu o kotodwe gu fam mpakyɛw hwan na mene no rekasa yi. Mepa wo kyɛw, yɛfrɛ me Nana Yaa Serwaa, meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so wɔ Kumasi. Ah mepakyɛw yoo. Nana mepaakyɛw w'ani di metumi akasa kakra. W'adaworoma kwan da hɔ dodo. Mepaakyɛw yoo. Mepaakyɛw deɛ ɔɔka no ɛyɛ nokorɛ. Ɔyaree no a wɔɔbɛ fie no ɛna wɔyɛɛ sɛ nka wɔɔbɛyɛ store na store no ɔmo sɛ ɔmo bɛgye no mepaakyɛw sɛ mɛtumi akyerɛ mu deɛ. Nokwasɛm kwan da hɔ paa ka ne nyinaa. Mpakyɛw yoo. Ɔɔba fie no Sika a na ekura no na ɛyɛ 300 million. Ɛna ɔse wɔn sɛ wɔn reba abɛgye store ama no 200. Na kyerɛ sɛ ɛbɛka 100 million. Ɛna me ne no yɛɛ adwene sɛ 100 million sɛ wobɛyɛ store a anyɛ biribiara sɛ fridge koraa no wotɔ ketewa koraa sɛ 30 million koraa no a aka sika no bɛyɛ 70 million. Store no ɛntumi nyɛ dɛn ɛnkɔ so biara because ɛno ara bi na wode bɛfo kaa de bɛyɛ biribiara. Enti me ne ne nyinaa yɛ adwene sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, aboboyaa no yɛ. Enti wɔntɔ aboboyaa no. Ahyɛase no na wɔnyɛ dɛn? Na wɔngye ntom. Enti akyire yi na wɔyɛɛ dɛn? Wɔgye too mu. Enti mefrɛɛ m'akyiri babaa ɛna mebisaa no na ɔse o sista aha deɛ aboboyaa no ɛyɛ, ɛdei wɔyɛ sei. 2 million nti na kyerɛ sɛ week biara no ɛɛ month no yɛ 48 million na kyerɛ sɛ ɛyɛ nti me nua no ne boy no ɛne Kusi no ɛne ne papa. Ne nyinaa na ɛbaeɛ a wɔbɛtɔ aboboyaa no. Me nua no na boy no yɛ sales de ma no. Ɔyɛɛ sales no memfa no sɛ bɛyɛ four five months a na me nua no gye sales kama. Boy no kɔyɛɛ adwuma 2 weeks. Nana, mpakyɛ, woretie? Yɛtie wo paa. Boy no kɔyɛɛ adwuma 2 weeks. Ɔkɔyɛɛ adwuma 2 weeks na nka ɛsɛ sɛ ɔbrɛ me sister 24 million. Nti 24 million a boy no de brɛ me sister no, ɛna ɔde 15 million ɛde brɛ me nua no. Ɛna me nua no ka kyerɛ me sɛ 15 million menyɛ dɛn mennye, because wɔayɛ adwuma ma 2 weeks na ayɛ dɛn aso, nti ɛsɛ sɛ ɔde 24 million no de brɛ me, nti 15 million no menyɛ. Sika hyɛ oboto mu, fa sika no yɛ dɛn fa sɔ so. Boy no amfa sika no ama no, wɔte yɛntua ne ka. Ɛna me sister sɛ yɛntua wo ka deɛ a, ɛneɛ ne fa sika no kɔ na next week wode week sika no ɛba a, na wode aka ho, na kyɛ sɛ wode 36 million 3 weeks sika na wode aba. Ɛna boy no epue firi me sister store hɔ na ɔkɔɛ. Boy no duru abɔnten no, Nana, mpakyɛ, na menni hɔ. Boy no duru abɔnten no na oyii 3 million so 15 million no so, ɛna wɔde frɛ wo block si nnipa no nso wode adeɛ ahyɛ me sister ne nsa a wɔn na wɔgye sika no ma wo. Nti nka boy no de sika no ma wo no, ɛsɛ sɛ me sister no na wofrɛ no na woyɛ den wobisa no. Wɔammisa no na wogye 18 million no. Nti me sister no deɛ, wɔnim sɛ week ne bɛsoma boy no de 36 million no de ayɛ den ɛde aba. Nti week no nso na ɛbɛso benada, nti wɔso kwasiada ɛna boy no bɛka kyerɛ me nua no sɛ yɛfrɛ no Maafoa. Ɛna ɔse a wo maa Maafoa wo mpo a maahye ne nya wo dea no, wo koraa mpo na wopere hyɛ me na bɛɛ Kwasi koraa na maahye ne yɛ ne dea no, wɔmpere hyɛ me saa. Na wama no asɛm de sika no ɛde ama no 18 million. That means ɛyɛ sɛ ɔma no 24 million no, ɔma no 24 million, ɔkɔ sɛm de 18 million ɛde ama Black Kusi. Nti ɛhɔ nom no nso, Black Kusi no nso amfrɛ me sister no anyɛ dɛn amma no amanneɛ. Nti boy no bɛka kyerɛɛ me sister no saa na me sister no frɛ wɔ ne Black Kusi no, ɛna wɔse bla boy no sɛ wɔde sika ɛde ama wo. Ɛna wɔse ah, na wɔse ah, obi a mene na mene gye adeɛ na mede ma wo, me na menim nipa no. Nti sɛ woama boy no asɛm de sika ama wo na sɛ mo mmienu moayi me afiri mu deɛ a, ɛne ɛfiri na ɛkɔ yi no sɛ wo a wobɛtumi agye wo sika. Nti ɛfiri na ɛkɔ yi no, ma boy no nsɛm de sika no na ɛnyɛ den ɔmfa ma wo. Ɛna me sister no kaa sei ɛde kyerɛɛ Black si no. Nti ɛsɛ ɛfiti hɔ nom no, week biara no so a ɛsɛ sɛ nka boy no bɛsɛm de sika no nyinaa de ama Black si no na wate so adanka no na ne ha ɔbɛsɛm de sika no de ama no pɛpɛɛpɛ no na wate so. Nti wɔtetee sika no so ara na sika no kɔduu 48 million. Ɛna Black si frɛ me na wɔbɔɔ me amanneɛ. Nti wɔfrɛ me bɔɔ me amanneɛ no na mefrɛ ne bra panin, ɛna meka kyerɛ no na ne bra panin hunahuna boy no a, ɛna wɔsɛndee 42 million ɛna wɔde maa Black si, ɛna kaa 6 million ɛna ɔsi ngyia bɔs bi asɛ nti wɔde bi akɔyɛ. Nti afei efiti hɔ nom no, na kyerɛ sɛ ɔmfa sika no nyɛ dɛn ɔmfa mma, ɔmfa sika no ɔmfa mma. Nti mimi baayɛ no, ɔbɔɔ me amanneɛ, nti mimi wɔ hɔ ɛna wɔka kyerɛ me sɛ a boy no mfa sika no mmerɛ no. Nti afei na boy no ablock me me line no. Ɛna block so no ka kyerɛ me sɛ ayɛ wabo dua, wabo dua sɛ boy no mfa ne sika ɛmfa ma no deɛ a, ɛdeɛ neɛ wabɔ boy no dua na wabɔ me nso me dua. Na me sɛ ah, na me deɛ wobɔ me dua sɛn? Me mpo na menim sɛ sɛdeɛ mesi bi ne ne teɛ na agorɔ na wɔyɛ den ɛredi, mamfa no asɛm pa a. Nti ampaniampa a na kyerɛ sɛ wabɔ dua ampa. Nti me me baeɛ no, ɛna mede kɔtoo me sister ne ne bra mo anim sɛ sisi a maba, nti mepɛ sɛ sika no metu ho anammɔn. Nti mebaeɛ na mekɔ repɔtoo ɛwɔ yɛ hɔ Ayanfere police station. Ɛna wɔn mpo ka kyerɛ me sɛ me deɛ menni ho kwan sɛ nka mebɛ report case no, because ɛno me na mede machine no ɛmaa boy no, either sɛ nka me sister no anaa machine wura no. Nti menkɔbɔ committeefoɔ amanneɛ na committeefoɔ mfrɛ boy no. Nti mekɔbɔɔ committeefoɔ amanneɛ, ɔmo frɛ boy no a wɔde ɛnɛ ɛkyena, ɛnɛ ɛkyena saa deɛ ɛbɛsi biara nso no, meba a mefrɛ na meka kyerɛ sɛ sei na me ne boy no ka. Nti me ne no wɔ fapanin kasae na ne wɔ fapanin sɛ wɔbɛfrɛ no na ɔne no akasa. Ɔfrɛ boy no a, boy no mma. Ɔfrɛ boy no a, boy no mma. Nti bɛyɛ 2 months mu nie, ɛna ɛte sɛ 2 months mu no ae, ɛna boy no ne ne wɔfa bi ɛbaeɛ na wɔn bɛkaa sɛ ae, sisi ɛka no yɛbisa bra PS no na ɔse kɔsi no, ɔse ɛka no yɛ 48 million. Ɛna yɛde ne kaa yɛ ara no sɛ sisi a ɛɛ ɛɛ wɔn nso wɔn te wɔn so, ɛna ɔse wɔn te so na wɔn mo se saa na ɛteɛ bi a ɛbere bi bere pɛ sika ase na saa deɛ a ne 300 million a ɔde tɔɔ machine no, wɔbɛgye sika no. Ɛna meka kyerɛ mo na wɔn sɛ yɛn abɔɔ no so ne maame werɛ bi galamseyfoɔ ɔba na wɔn sɛ asogyafoɔ no abɛpam wɔn mo, nti yɛma wɔn bere kakra. Mama metu sika no ho sa saa, metu sika no ho sa saa ma Nyame a yɛ ma dom a ɛnka last week mpo menya accident wɔ Dunkwa. Me ne wo kasa koraa, meyare a mewɔ adanseɛ wɔ hɔ. Nti nyɛ sɛ sika no ebi a sɛ mbrɛ bi asa nana magye sika no adi anaa nso sɛ mɛyi m'ani deɛ ɛkɔ biara no mema wo te. Nti nana, mepaakyɛw, wo bisaa me a, na yɛ saa na tie. Yoo, Maame Vivian, yɛda ase. Na mmom papa yi sɛ ɔwɔ nsɛm bi a ɔpɛ sɛ ɔbisa. Wo kasa nyinaa na mempɛ sɛ ɔbɛba mu. Nsɛm no ɔsusu sɛ ebi nnim, nti ma yɛntie ɔno nso na ɛyi n'ano wae, na afei yɛnhwɛ kwan pɛ a ɛbɛfa so a ne nsa bɛka ne sika. Agya, kasa. Vivian, aha tie me. Ada na yɛkɔɔ kɔmfoɔ no hɔ no, sɛn na ɛka kɔsi yɛ? Kɔmfoɔ no ka kyerɛ sɛ sika no yɛ ready ansa na wadane dua no mɛboa. Wo nso ɛyɛ dɛn? Ada yɛkɔɔ kɔmfoɔ no hɔ, sɛn na ɔkaeɛ? Wɔkaa sɛn? Papa no anka nkyerɛ sɛ sika no nya ready a wɔnane dua no. Yɛdan dua no koraa, wo sɛ na ɛmfa. Sɛ mebu afu nti dua no ɛmfa. Kɔpem sɛ papa no dane dua, ɔka kyerɛ sɛ ɛkyerɛ no kɔfa ne sika nyinaa brɛ no. Wanka nkyerɛ wo? Anaso bi deɛ. Wanka nkyerɛ wo? Boy ne ka. Dabi, dabi, dabi. Sister yi, wanka nkyerɛ wo? Meka kyerɛ maame no, meka kyerɛ papa no sɛ mekɔ adeɛ bɛsi biara no, mɛbɔ no amanneɛ. Mebaeɛ nso, deɛ ɛsi yɛ biara mafrɛ ma a abɔ no Deɛ na ɛsi amanneɛ. yɛ? Da akɔ hɔ no mo papa no na ɛni hɔ, nti boy no na me sister no wɔ hɔ, boy no nso. Maafo asɛm no na woka no, tie, maafo asɛm no, maafo anka no korɛ, wonni hɔ. Adeɛ nso wo nua no baa no kan no, wo gye atom, maafo ani hɔ. Adeɛ no boy no di kan yɛ sales fɛ, tie me, ɔyɛ sales no, sika no ɔde ba, instead of 12 million no, ɔyɛ thousand 10 million baeɛ, 2 million ama. Meka sɛ maafo a ɔso boy no ba, wɔtua bi gya Ɛgya bi. Me koraa mewɔ question bi a mpɛ sɛ Wɔso wɔtua bi gya bi. Ɛgya, meba. Meba, metie wo. Ansa na Nana. wobɛkɔ. Meba. Maame, maame gyina so. Metie. Nana. Maame Kasa, wode gyina kasa. so, meba. Nana. Meba wae. Mepaakyɛw o. Maame Nana. gyina so, meba. Kasa. Nea na mepɛ sɛ mebisa wo ne sɛ, agya, sɛ sɛnea ne yɛ kan abɛɛma yɛ sɛ sales no wɔnya bi koraa ma ɔde kɔso maafoa yi hɔ. Sister, ɛnyɛ Meba. nokorɛ. Meba, meba, meba. Wode ka wɔma dua no yɛ adwuma. Ɔma nsi. Meme life no no ne yɛhwɛ. Woma me nkasa. Mɛmo akasa. Nti deɛ na meka ne sɛ wɔse wɔde sika no bɛso maafoɔ a yɛreka n'asɛm yi hɔ, na sika no na nso nti wɔyɛ sɛ wɔmpini n'akyi na onya bi sɔ so na ɛbɔ ano a na ɔde abrɛ no. Nanso ɛme sɛ abɛɛmaa ne fa nnaadaa kwan bi so na ɛfrɛ wo a, agya, wɔkaa deɛ a woanya sɛ 1800 wobɛgye, ɛna wogyee. Agya, mepaakyɛw, wogyee anaasɛ woanye? Sister, megye yɛ. Na deɛ maa ne ba saa ne sɛ maafoa no mebɔ bɔ ama sɛ boy na fɛ me adɛn Papa nti mi na nsɔre nkɔ. Ɔ dabi, sɛ wobisa m'asɛm. Mo nya abɔkyerɛ wayi ano, wo sɛ wogyee tiawa. Okay. Nti deɛ nti na wogyee? Deɛ nti a megye ne sɛ boy ne frɛ me sɛ ɔde sika no kɔma maa no a, maame no a, maame no nyi sika no. Na mesi adɛn nti a? Ɛna ɔsɛ maame sɛ sika no nso. Ɛna mefrɛ maafoa no bisaa no, ɛna maafoa se sika no wɔde ba a ɛnso ne mama no saa de kɔ. Na boy ne sɛ ɛba bie mu a, na sika korɔ no wasa ate so na asan sɛ 10 na bɛyɛ 8. Na sɛ maafoa no woma no de kɔɛ no, na mfa so bɛ nna wɔ so Wɔsɛe sika. Wɔsɛe sika no, nti ne kɔ sɛ nka woma no kɔ gye Na ɛneɛ, gye ne prɛko. wogye yɛ Afei deɛ so. wo so sister sɛ made nti na magye mbɔ ama ne sister magye. Wogye yɛ Wo nso bo na afu. mesusu ho sɛ mesusu sɛ wɔsɛ wobɔ Mebɔ no amaneɛ, ɔyɛ awɛ. Ɔse wɔni hɔ bi, ɔno ne sister no deɛ ɔka no ɔno wɔfa o, wɔni hɔ bi. Ɛyɛ, meda ase. Enti maa Vivian, maa Vivian. Mepaakyɛw, Nana. Aha, afei na mepɛ sɛ mebisa wo nso wo sɛ woahu sɛ woabɔ yɛ history ne bebree, ɛna yɛ ne nyinaa na wonni hɔ. Hello, Nana. Maa Vivian, wote me nka? Nana. Maa Vivian, te me nka? Nana. Ɛyɛ ayere o. Hello. Wote me nka, maa Vivian? Ah, mepaakyɛw, Nana, mete wo nka. Aha, asɛm a na Nana, mebisa mepa ne sɛ Nana, oh, mepaakyɛw o. Ɛne deɛ mu kotodwe gu fam o, nsa da nsa yɛ. Mepaakyɛw, kyerɛ nyamboa a mɛtumi aba baabi a mowɔ no. Ɛnneɛ Nyame yɛ adom a, ɔkyena ɛbɛbɔ 9 pɛpɛɛpɛ na wɔ ha. Enti mepaakyɛw, Nana, sɛ bɛyɛ a asɛm no yɛreka no, me na menni hɔ. Enti no, Ɛɛ me nua no a wɔyɛ Nana Nana mpakyɛ metie o. Sesei no wo ba a wo na wo ba anaa wo ne m'afoa nyinaa na ɛba? Nana mepakyɛ sɛ sisi a ne deɛ me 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 na me me wɔ hɔ. M'afoa no deɛ wɔn wɔ hɔ nom nom nti wɔn na sika no a ɛbɛdii ne hɔ deɛ ɛnam so a wɔde sika no baeɛ a wɔanye no wɔn na wɔbɔɔ me amaneɛ nti sika no Nana sɛ bɛyɛ a Obiara bɛhu sɛ ebia mengyee sika no nnii. Dabi, tie, Anaa nso tie, sɛ. tie, Ma Vivian tie asɛm yi. Nana. Asɛm no, yɛrekɔ a yɛreba yɛn ani abere Maafoa so nyinaa, wo na ayɛ reference yi o, because wo na anim Maafoa. Enti sɛ ɛbɛyɛ yie a, mepa kyɛw, wo ne Nyame yɛ adom ɔkyena wo ne Maafoa nyinaa mmra. N'asɛm no, yɛn Nana nyinaa yɛntena mepatwɔ ase Maafoa fitiam no wɔnni na baabi yɛnhu a ne mewɔ poma, no na, sisi a. n'ano poma siberɛ. Wai? Maafoa no nni baabi a mewɔ no sisi enti kye sɛ mefrɛ no. Frɛ no. Mepaakyɛw, kye sɛ mefrɛ no. Wohu sɛ meka sɛ da no menya accident wɔ Dunkwa enti Maafoa no nni baabi a mewɔ no nti wo deɛ mɛfrɛ no Nana na mahu no da koro a wɔbɛnya kwan na me ne no nyinaa na yɛayɛ dɛn na yɛaba because me deɛ n'anum asɛm a wɔkaeɛ ɛna maa me nso meyɛɛ dɛn merebɔ wo Maame amaneɛ Vivian. because menim sɛ adeɛ deɛ wode gya nipa a nipa no na gye sika no de ma wo ɛna wogyee sika yi firi boy hɔ wo nso ka kyerɛ boy no sɛ mɛmma boy no mfa sika no ɛmma me nua no biom sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ Nana na menni hɔ Enti wo deɛ mepaakyɛw, wo deɛ ma me berɛ na sisi a no memfrɛ me nua no na menhu da koro a wɔbɛka sɛ hae wɔbɛnya kwan. Me ankasa Ma, ma, mɛtua ne Maame kaa sika Vivian. na yɛayɛ dɛn na yɛaba. Ma, Because sika no wɔ ɛɛ wɔne no reka saa asɛm Maame no na Vivian! mepaakyɛw metie o. Ei! Nana mpaakyɛw metie o. Kyerɛ sɛ asɛm no yɛtumi ka ne yɛyi firi. Maame, deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, yɛbɛma wo nnɛ Ɛne Nyame yɛ adom a ɔkyena wo ne m'afoa no nkɔ adwen korɔ na yɛnhwɛ mo anim Nyame yɛ adom a Wukuada wɔ fie ha na asɛm no sɛnea ɛsi teɛ biara no momfa mmɛto yie ɛnyɛ saa a yɛn deɛ ne yɛse ɛnnɛ yi a yɛwie case wei a akyɛ a Nyame bɔ ɔkyena m'afoa no yɛakyi ma ma wakɔ akɔda mu na afei ɔne aban akɔtwe ho manso na aban ahwɛ agye sika no ama papa no fɛfɛɛfɛ. Enti sɛ wode w'ano atom sɛ wo ne wo nuabaa no bɛkasa a, ma no nyɛ wo kuada na yɛnhwɛ mo nyinaa mo anim wɔ fie ha. Mpaakyɛw. Mepakyɛw nso ɛyɛ dɛn? Mese, asɛm a meka ne sɛ, saa berɛ yi, ɛnnɛ, Kɔpem nyam wɔ kyena. Frɛ m'afoa, na wo frɛ no a, mo nyinaa mo ntena ase nwene ho ma mo adwene nkɔ bɛnkorɔ, na Nyame yɛ adom a Wukuada mo mmra fie a na ahwɛ asɛm no, yɛnhwɛ ntena so wɔ fitiam na yɛmfa nea yie nto nea ɛwɔ sɛ yɛde to. Amma no saa deɛ a, starting ne yɛse yɛma police akɔkye m'afoa. Sɛ mo amma deɛ ɛneɛ ɛbɛyɛ starting plan no a yɛfaeɛ sɛ yɛrema police akɔ akɔkye m'afoa no. Sɛ wodi so na mo mmienu mo bɛpiem wɔ efie ha Wukuada a, na yɛatena so na yɛahwɛ kwan a yɛde asɛm no bɛfa so asɔlveɛ. Mepaakyɛw wogye tom? Ah me deɛ sɛ Nyame yɛ adom a mese Nana mɛfrɛ no na ɛda a ɔno ɔbɛka sɛ ɔdi Daabi! akwaa no because ɔno ne deɛ ɔno Ante, ɔba ante, afiri ante, ante, afiri mu no ɔno ante. wankɔ bio. Ante, Sika me. ketewa a wɔmaa no hundred million ne nyinaa no, ɔno ara na na wɔsan de sika no ma no. Wɔmaa no hundred million ne Ante nyinaa sɛ no, ɔno wontie ara na nea na wɔsan meka de no sika deɛ no a, ma no. ɛneɛ na police nyɛ n'adwuma, why? Why? Mepaakyɛw wo se? Mepaakyɛw wontie nea meka no deɛ a, ɛneɛ police nyɛ n'adwuma, why? Ɛɛ, nti ɔno no na mɛfrɛ no. Mefrɛ no a, na da a wɔbɛka sɛ wɔbɛnya kwan no, Ɛno na na mɛyɛ mempɛ dɛn? sɛ Na mabɔ no wobɛka no. amanneɛ na me ne no aba. Maame Anyɛ saa Vivian. a, sɛ case no, makɔyɛ case no da hɔ. Maame Ɛnneɛ sɛ saa Vivian. ne ne yɛbɛtumi ahye because me mendii coins one Sɛ cedi ɔntie da. a, yɛmma police nkɔkye no, yɛmfa phone no nto hɔ na yɛnwene yɛn ho. Yɛntumi mmɛwu Ah, awia yi. mepakyɛw yoo, mate. Mm, mfa nto hɔ. Mister Champon, brɛ mu. A wo deɛ wo nso wohyɛ wo mmara no. Wo aba abɛdi wo hɔ dadaada. Kuro Ghana akɔyɛ kuro bi a te sɛ yɛnye nipa ɛnni bio. Woyɛ mistake kɔkɔgye Ghana ni di a ade bɛkye ne yɛfa wo funu. Ghana kuro a yɛtem sesei no wokɔgye obi di, wo maame, wo papa, wo nua Na ɛnte sɛ w'adamfo a ɔte aburokyire, ɔno koraa deɛ ɔnya wo a, deɛ ɔde bɛyɛ ɔnyɛ bi nie. Mister Gyampo, yɛntie o. Nana Yaa meda ase, mɛkyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Nana Yaa mesrɛ wo na mayɛ announcement ketewaa bi, me wɔfa Lieutenant Colonel Oduro Owusu, na ɔyɛ Garrison Education Officer wɔ 4BN. Waboa tikyafoɔ paa, tikyafoɔ a sɛbi sɛbi o, na wɔn yɛ fɔɔ yiafoɔ, wɔtumi ma wɔn kɔ university nyinaa. Ɛnnɛ wada no bonkum so, wawu, na wukuada a ɛbɛ yi, ɛna yɛredi ne naawɔtwe da wɔ Abuakwa. Twere Akɔdua School Park hɔnom. Nti nea mesrɛ ne sɛ atikyafoɔ a ɛyɛ wɔn akɔ pension, wɔn a wɔfa ne nsam, wɔn a ɛyɛ wɔn hɔnom seesei ne sukuufoɔ nkɔdaa yɛ a wɔn ne nom biara no, yɛto yɛn nsa invite obiara ɛsɛ okura de yɛdi na ɔtwe da. Nana Yaa, meda ase. Nana Yaa, ewiase a ɛyɛ a yɛte hɔ ho, adeɛ baako a ɛyɛ a awerɛhoɔ ɛɛya a ɛbrɛ nnipa aseɛ baako ne yadeɛ. Owura yi, sɛ nyɛ yadeɛ na nka ɔte ne baabi a, nka wɔnni amanneɛ biara. Nanso yadeɛ no ɛbɛtoo no no, na ne hope ne ne gyidie nyinaa no, na kyerɛ sɛ ayera. Wohwɛ foto a ɔde ɛtoo soɔ yi a, na kyerɛ sɛ wɔnni anidasoɔ biara. Nanso Onyankopɔn nkyɛ adeɛ. Nea ɛkɔkɔ baeɛ ne sɛ, wɔnya obi a wɔnya obi a sɛbesɛbe ɔni noɔ, manifoɔ, duru mpɛmpɛnsoɔ bi a manifoɔ no nso yɛ yɛ ne nsɛm kakra wɔ. Hello, Nana. Maame Vivian, yɛ so wɔ asɛm ka. Ah, Nana, mepaakyɛw o, na woka polisi kyea no ho asɛm. Ɛna me sɛ, Nana, mepaakyɛw, me me wɔ ho kwan. Time bi a ebi a wobɛka sɛ bi a polisini ne ne me nkɔ, boy ni nie no, mɛtumi ne no akɔ. Because mɛtu ho anamo adi ka akɔyɛ case no koraa ayɛ dɛn ato hɔ. Nti Nana, mepaakyɛw, mmoa bi a ebi a wobɛboa me sɛ ebi a bɛnya polisini ama me anaa nso sɛ mɛkɔ akɔ mɛ sɛ yɛamfiri police o, sɛ Kumasi police o, Nana, deɛ wɔbɛka biara no, Maame mepaakyɛw, Vivian, mɛtoa so. Me ne wo di kan di nkɔmmɔ no, na meka nsɛm bi kyerɛ wo sɛ, ɛnam sɛ na papa yi wɔnim wo nti, ɛna ɔde ne gyidie bɛ, wohu sɛ ɔgye wo di, nti woyi obi wɔ ɛyɛ Ghana ha, Kumasi o, sɛ hemfa, ɛna mo nyinaa moyɛ adwen korɔ na mokɔkɔtɔ aboboyɛɛ a yɛreka ho asɛm yi, ɛna mode yɛ adwuma na ɛho asɛm aba. Yɛnyaa ne nteɛ sɛ duabɔ ne baeɛ koraa a mokɔdane no, mohyɛɛ bɔ, mohyɛɛ bɔ sɛ yɛnnane dua no na wobɛtua. Sɛ adeɛ no koraa yera koraa ma Vivian na wo se meba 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 meba. Kotodwe gu fam ampa. Maame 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 tie. Mepaakyɛw, ne sista wɔ hɔ. Ɛɛ ne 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 sista kunu no wɔ hɔ, Nana wɔ hɔ. Mepaakyɛw, meka kyerɛ wɔn sɛ metu sika no ho anamɔn akɔ boy no hɔ. Deɛ boy no bɛka biara, mɛma abusua no ate aseɛ. Deɛ mekɔ a deɛ esi biara, mefrɛ ne sista ɛbɔ no amaneɛ. Mefrɛ wɔn ankasa bɔ no amaneɛ. Enti na na nyɛ sɛ bi a menni akyi. Wɔn kaa sɛ menkɔ report police station. Sisi a mewɔ case da Yamfiri police station sisi a me ne wo kasa yi. Me ne wo kasa sisi a mayɛ case da Yamfiri police station. Ma Vivian, ɛnyɛ ɛno ho asɛm na yɛreka. Sɛ wohwɛ na ɛbɛha wo a, options a mede maa wo no, I think sɛ memaa wo option baako. Mese, asɛm no sɛnea ɛsi teɛ no, ebia na deɛ wokɔyɛɛ papa na aba saa. Enti wo ne Mafo w'ankasa. Na Nyame yɛ adom a Wukuada, mommra na asɛm no yɛmfa yie nto nea yɛde bɛtoɔ. Asɛm a mekaeɛ nyinaa nie, so wo na na wonte aseɛ? Aha, na ayɛ tiatia. Na sɛnea woka no deɛ, nka woyɛ ama yɛafrɛ yɛ polisifoɔ ama ayɛ nsɛm bebree. Nti wo deɛ Nyame yɛ adom a, ɔdeɛ mɛfrɛ m'afoa no na mahu sɛ Nyamboa Wukuada, wɔn deɛ deɛ wɔyɛ biara no, Wonyae ɔmmɛka me na ho, ɔno wɔmmra. deɛ. Yɛmbra, na sisi a ɔno n'anomu asɛm no, montie n'anomu asɛm ne kwan a yɛbɛfa so a pɛpɛɛpɛ yɛ ɛbɛba. Afei na asɛm no ayɛ dɛ. Yɛda ase. Yɛda ase sɛ wakɔ asan aba w'anim bio. Yo, ɔnhyira wo nso. Mhm. Mr. Champon. Nana yɛ sɛ ɔka ne sɛ deɛ ɛne na asɛm a na mpɛ sɛ meka no medane no. Yo. Ɛne sɛ first ne wɔma wo instruction sɛ wo kɔpɛ police, ɛnyɛ w'adwuma. Wɔn yɛ wɔn hyehyɛ no na wonni hɔ nom. Daabi. Na wɔn kɔ yɛ nhyehyɛ no nso, according to papa yɛ ɔto yɛ yɛtie n'asɛm no, woka sɛ asɛm ba sika no ho koraa wobɛtua. Ɛnɛ wɔdane nna no, ɛhɔ no ɛhia yɛn. Nti option a wode ama no, sɛ wɔani so ama ha sɛ ameyɛ antra ase ama yɛ baabi a yɛbɛka de asɛm no ato no. Mpanyinfoɔ mmerewafoɔ polisi nkɔkye wɔn. Na yɛfɛ ne sɛ aberewa so tumi dɛm. Wɔama yɛ prison kura sɛ mmerewafoɔ gu hɔ. Wɔama yɛ nfa nto nea ɛda a, to be frank, wɔn mmom ɛna mi nso so sɛ yɛbɛkye no because wɔn na edi agyina mu, wɔn na wɔn ne di nkɔmɔ wɔ Egypt hɔnom, ɛna ɔno nso wɔaba down, wɔn na oyi foa sɛ whoever no ɛna kyerɛ sɛ sika no kɔ di ne nsam. Oyi ne dɔba koro pɛ. Yeah, ti abobo ya o, driver no o, foa no o, asɛm no kɛseɛ gyina. eh, Vivian no so. Nti ɔmpagya ne ho. Nea ɔde ama no no, ɛfo koraa, ɛyɛ tufoɔ boɔ. Wɔnnane no na ɔdane no a, nea ɛbɛto no no, ɔmpɛ. Ɔno mmom na yɛbɛkye no. Meda ase. Me nso meda ase. Agya mpakyɛ ɔtena ase. Na yɛreka nyinaa ne yɛka akyerɛ Ghanafoɔ sɛ, ɛnnɛ gyidie asa. Gyidie asa. Enti sɛ wo ne obi rekɔ agreement biara no a, mpo nipa te hɔ deɛ, nanso fa krataa so lɔya. Na ɛyere so a, krataa deɛ, yɛmbraibo no. Krataa yɛ krataa, deɛ atwerɛ ne yɛatwerɛ. Na yɛmfa krataa no nyɛ adanseɛ, na ɛnyɛ saa na ɛkɔyɛ ɛna na ayi, yɛakyerewa ate hɔ bi, ɛna na piesie wɔ mu bi, ɛna na wɔfa kwadwo. Asɛm ba a, wɔfa kwadwo, yɛakyerewa, piesie, wɔnom nyinaa bɛdwane. Sane sɛ kuro a yɛte mu no, obiara nka nokorɛ. Deɛ mɛka no, Agya, fa tom. Yoo Nana meda ase mɛkyerɛ yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Ɛ deɛ meka ma no akɔsi nyinaa nsɛ ɔman yi mu nkwaseabuo nti sɛbe duabɔ mpa da. Nkwaseabuo nti ama duabɔ mpa da. Deɛ nti a meka no saa ne sɛ sɛ maafoa no deɛ memfa nsɛ wɔn wɔnim hwee ɛna wafrɛ no aka kyerɛ ne sɛ Memu obi aba na di n'anim kɔtɔ aboboyaa fa ma no mhm. na aberanteɛ mfa nyɛ adwuma mm. na da bia yɛnyɛ sɛ simmerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛnya n'ano aduane na nipa no a wɔba no koraa sɛdeɛ ɔyɛ yarefoɔ nka ɛɛfɛ kɛkɛ sɛ nka wobɛtu ho akyɛ no wayɛ saa adeɛ no na me deɛ bɛɛ mu a mɛfa nsɛ maafa no baabi maa nyinaa nie kyɛ sɛ nipa no wayɛ six first one second one third one fourth one Ɛna deɛ ɛwɔ mu biem wɔde ba no deɛ afei deɛ na ɛwɔ anim ɛwɔ fam kakra ka no yie mu a nka gye saa sika no fa to hɔ mpanimfoɔ ka sɛm sɛ ebi hyɛ wɔn mu a no yɛto bi a ɛbɛn na ebi nhyɛ wɔn mu na ɛkɔm de mmea dɛm paa no mɛtumi akɔtwɛn deɛ yɛde ato gye mu no ɔho maafoa no yɛ ne da ho kɔduru mmerɛ bi a ɔhunu sɛ o papa no koraa no sɛ sɛ ɛyɛ ma no no ɛkɔ n'anim ɛno koraa papa no koraa ɔhunu sɛ he was not in the know na sɛ ɔnni record on how ne sikasɛm yɛ dɛn ɛba. Ɛba. Ɛno na yɛ advantage ma maafoa no. Saa because obi a wo na yɛde adeɛ no ahyɛ wo nsa ne nipa no ba nka wogye sika no wabɔ papa no amaneɛ sɛ papa yi sika nsesei deɛ ntete so ɔbɔ o ne sɛsi a yɛbɛyɛ ne dɛn wo na wabɛyɛ si anan mu nti sɛ pragea nkoraa sɛ ka ne yɛ hunu koraa nka nyɛ sɛ papa yi wɔbɛ mu mm. wo mmom ne kɛyɛ sɛ wodi nka akyerɛ aberanteɛ no ne ka papa no ɛbaeɛ a wɔka kyerɛ no sɛ agya deɛ ɛkɔ ni Na wo, ada, adakoro ne dui ne yɛba, yɛba bɛhwɛ aberanteɛ na wa, wa, wafa fo afrɛ na mene adwane. Ah! Ɔno nkɛ wɔ sɛ yɛakye ne dada. Na papa no bɛduru yɛn, papa no da ma adeɛ kye, adeɛ kye wɔbɛduru yɛn na aberanteɛ no afrɛ no sɛ, agya yɛ sɛ wobaa me hɔ. Mm. Meba me hɔ mbɛhwɛ adeɛ baa de firi hɔ no. na megye. Maa deɛ wɔ hɔ nti na maa mebaa, wo ne maafoa no ɛna akɔyɛ saa ayi baako a ɛnɛ Wodi me dwiri mu no. Nipa atu kwan akɔ yare sei. Na wohwɛ papa yi sɛdeɛ ne ɔsi teɛ na ɛnnɛ wohwɛ sɛdeɛ n'abrabɔ si ayɛ a, ne ka mo koraa mpo no sɛbe ka nyɛ sɛ moyɛ no saa. Enti deɛ meka kyerɛ yɛn nua baa no a ɔno nso di yɛn anim sɛ ɔnkeka ne ho na ɔnya anansesɛm no a wɔtototo no akyire no because ɛsi ɛba a na polisi ba mu a wo mmom na yɛbɛkye wɔ because wo mmom na wode agyinamu ɛma saa abobo yaa no yɛde baeɛ a ɛna akɔfa nsɛm bi si aba. Deɛ meka kyerɛ nipa no sɛ sɛbio sɛ wo ne obi yɛ adeɛ a adeɛ a ɛsɛ ɔma no hia wo yɛ pipa ɛno no yɛn abibifoɔ deɛ sɛbe atwerɛ ne akenkan yɛ asɛm hia ɛnyi asɛm hia no nti no yɛfa sɛ o yɛka adanseɛ de ato hɔ nom baaburoni deɛ wo ne wobɔ wakoro ɔbɛtwerɛ ato hɔ because dabi asɛm nti wogye ho akyi no akɔtwe pipa no aba wo nso se me ha nipa somasi papa kwabena nsia abena kwabena ne yɛ atwoma na medi wɔn adanseɛ adanseɛ no wokɔ ne nipa no awu abɛyɛ ndɛn bɛɛ pipa deɛ Ɛte hɔnom da biara. Nti mesrɛ mo, nneɛma bi wɔ hɔnom ne yɛyɛ a, momma yɛmpere yɛn ho wɔ hia nti. Ɛnyɛ sɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛde kɔ no, yɛmfa nkodu. Mesrɛ mo, momma yɛnyɛ saa adeɛ wei na ɛmmoa yɛn na daakye no, nkwaseabuo no a ɛkɔ so no, atumi atu atwa because sɛ to antwa deɛ a, ɛne ɛnɛ duabɔ nso mpa da. Yoo, sɛ no no. Because dua, ɔn sɛ papa ɛwɔ ka wɔ se na mekɔ asɔre o, mm. baa mede bɛ Nyankopɔn a ɛbɛkyɛ. Mese, agya mentwa w'ano, mese Kristosom yɛ ayi a, Ɛsom bi na wode wo ho kɔwura mu na ɛnyɛ Kristo ho dɔ a, nnipa nti wobɛgyae. Wobɛgyae. Because wo yɔnko Kristoni paa na ebu kwasea no. Wɔbɛmo agya asɔre. Ah, na wode aka sɛ ah, nnipa som asi nti me asɔre me nkɔ bi da. Gye atɛmmuo ne yɛyɛ adeɛ. Yɛbɔ obi san a na obi bu ne ho atɛn. Mese maame bi a yɛtu yɛtu ɔne ne ba san wɔ asɔ asɔre asɔre bi mu. Na Kwasi Ada aduru agya na yɛyɛ ayi worship na maame yi ama ne nsa so yɛbɛkoto oh, na yɛsɔ yɛbɛma yɛn nsa so. Ɛhɔ a na panyin baako a ɔwɔ high table yɛbɛma yɛn nsa so no Wɔka maame ne nsa ato hɔ. Ɔmfa nto hɔ. Sɛ ne nsa ho nte. Yɛtu n'asan. Yɛtu n'asan. Eti onya anwom ne to. Na da no mese na nka ɛyɛ me yɛ asɛ Sɛ wa. nnwom no wɔnto ma wo. Nka sotorɔ a mede bɛma asɔre. Na Yesu ɔyɛ wo papa. Daabi. Yesu ɔyɛ obi abusua Daabi. panyin. Na adɛn nti na yɛn nyinaa yɛ Yesu na yɛn nyinaa yɛaba asɔre na adeɛ wobɛka me nsa ato Onipa hɔ. da sɛ ni sɛ ne ho nte. Ɛyɛ Onyame ehu nso o. deɛ bi onim sɛ ne ho te. Ehu. Enti Deɛ nneɛma bi yɛayɛ wɔ no. hɔ nom a nana deɛ ɛkɔ so no deɛ Kristofoɔ wɔn hwɛ nneɛma bi yie Nea na ma yɛyɛ Kristosom no. nya akɔnɔ ne Kristosom Ah. koraa no sɛ wohwɛ ma nka akɔnɔ Nea yɛyɛ sene no. biribiara bɛn nipa bi nti ama Kristosom akɔyɛ ahofono. Ah, Meda ase nana. me nso meda ase. Agya mpaakyɛ wakoma atɔ ɔyam. Nti yɛbɛhwɛ anim sɛ Nyame yɛ adom a Wukuada no course yɛbɛyɛ ne ha no ɛne biribiara bɛtali na ɛsɛ moaba ne yɛahwɛ kwan pa yɛbɛfa so wae. Mate. Ma biribiara ha na nipa deɛ odi yɛn akyi a bɛboro yɛn nyinaa yɛn nua mi yɛn nyinaa yɛwuwu a amena ka wo nko a na ate wiase no mu. Sɛ me director so, me ni sika kɔ ntua. Nyame te ase Wukuada onya ba wae. Yɛn nso yɛda ase. Abusua yɛbɛkɔ confession mesrɛ mo nyi confession nnwom ne mmerɛ yi na yɛmfa nto so. Woatwa confession atom? Yee ne ɛnɛ deɛ kɛndɛ yi di mommɛhwɛ yi na ɛnɛ deɛ yɛamama anyema home. Hello. One ne wɛn. That's Maame nya abɔtrɛ mu odin deɛ ba adeɛ na wayɛ a wanu ho na Obed no nso fa to me so. Hello. Maame de adeɛ na wayɛ a wanu ho ɔyɛ tie yɛnkɔ. Meyɛ wei mefrɛ sikapa mehu number no wɔ wei ne so TV ne so na mefa number no na mefrɛ ɔmo sɛ ɔmo ma no ɔmo agye me 8 9.5. Yi ne fi wa confession na yɛyɛ hwehwɛ confession nnwom ne bra na mentwa me ho. Abusua confession time. Ade a wayɛ a wanu ho sɛnea daa yɛyɛ no no. Ɛntena ase mma bɔne ne nwew, mma bɔne ne nku. Ɛmma bɔne ne ntete wo mpansam. Wadeɛ bi wɔ hɔ a nipa dasani woyɛ a ɛhyɛ wo nko a wo tirim na ɛwew na ɛkum. Wofrɛ yɛn na wo ne yɛn kyɛ a yɛn nso so yɛbɛboa apɛ Nyame asɔfoɔ ama wɔn mo ahwɛ de aboa wo. Wotie yɛn radio ahoma no mede ma wo na nso wafrɛ aba so aba abɛka de a wayɛ a wanu wo ho a wonyaeɛ a nka woanyɛ koraa. 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931. Abusua adwumakuo bi na ɛpɛ obi ne na yɛ adwuma eti mepaakyɛw waa wote hɔnom waa wohwɛ abrabɔ no wonhyɛ da ni hwee yɛ wonim obi nso so a wɔnni adwuma yɛ a ka kyerɛ ne sɛ adwumakuo bi ɛpɛ adwuma ɛpɛ obi ama ɔne na yɛ adwuma. Mepaakyɛw woyɛ drɔbani a bɔ mmɔden ara sɛ license ekura wɔ ne yɛ license adwuma yi wobɛnya bi ayɛ dodo nti mesrɛ wo sɛ woyɛ drɔbani na sɛ yɛ adeɛ a license a meka ho asɛm ebi kita wo deɛ a na watu mmirika Sompa FM baabi a ɛhɔ ɛwɔ Ahwea no ka ho na fa bra bɛto yɛn front desk na yɛnhwɛ yɛne wo ni nkɔmmɔ na adwuma no yɛmfa ma wo na wo nso so ɛyɔ. RSYD no VG Studio sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛnɛ namafoɔ adeɛ a ɛde camera yɛ biaa wɔnom na agye adwuna mu a wɔnom yɛ ne yie enti mepaakyɛw skit yɛ anamafoɔ yɛ woyɛ bia RSYD no VG Studio sɛ wɔnom ɛwɔ hɔ a wɔnom hwɛ sɛ wɔn bɛboa wo wohia effect papapaa ɛde akɔ adwuma no so a wɔnom ɛbɛboa wo na afei nso wokɔ akɔtwa photo ɛnɛ mfonyin etimi yi na oti si fam na ana ahwɛ wiem hɔ deɛ ɔnom nyɛ ne saa koraa professionally wɔnom bɛhwɛ ayɛ ama wo Ɛnkran neɛ wɔ Malam Abaase ɔ First Kokroko Street. Mepaakyɛw fra ahoma yi 0574 715 778 0574 715 778. Roman Fada aduro, Roman Fada aduro ka ho ɛ na gye wo deɛ yade a wayade akyɛ nyinaa wonya nom Roman Fada aduro ntira. Mepaakyɛw titiriti yɛ stroke honam yaw mmerɛyɔ atɔ wo so a wohia Fada Martins herbal mixture yi bi. Mepaakyɛw pressure, diabetes yade adane chronic na sɛ koankorɔ no wohia Roman Fada aduro yi bi. Mepaakyɛw ɛyɛ Fada Martins herbal mixture baabi a ɛtɔn nnuro to nnuro nyinaa bɔ wura hɔ na abɛgye wo deɛ. Gye ahoma yi ntɛm na ne yɛnni nkɔmmɔ. 0247 919 122, 0247 919 122. Confession nnwom ne mae. Royal King Cracker, woretie me a, menim sɛ ɛkɔm tumi de wo. Ɛba ne sɛ, ɛnyɛ afei na akɔ akɔgye na obiara nso so ani gye ho. Dwatɔndie yi, FDA foɔ de wɔnom stamp asi so sei panyan. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Rabia tu sɛ one o. Na afei deɛ nti na ɛma. Hello. Asɛm nie. Fa tutu wai. Hello, good afternoon. Ɛnɛ deɛ ɛbɛyɛ dwe wɔ fie ha. Tagore herbal mixture. Nti wo bɛda nnwom yi mma manager mo nhwɛ yi na mabrɛ. Tagore herbal mixture. Wonya bi a ɛbɛboa wo paa sɛ woyɛ barima a, ɛntena ase mma adɔfonom mfa w'anim nyɛ fam bere a Tagore Herbal Mixture yi bi wɔ hɔ. Wɔnom wɔ capsules wɔ hɔ a ɛba bɛboa ma woagyina wo nan so pampee sɛ barima abɔ adwumaden ame ama wo mu apeafo. Barima, wopagya mpɛ na asi ne tiri ase, wobɛhia Tagore. Wɔ ɔbaa, wonni atenka, agye yɛde dadeɛ twi wedeɛ no ansa na woahunu sɛ biribi rekɔ so, wobɛhia Tagore. Tagore Herbal Mixture deɛ, ɛma ɔdɔ sɔ. Baabi a ɛtɔ nnuro, Tu nnuro, bɔ wura hɔ, na wo nso so wobɛnya tagoɔ yi bi abobɔ agyina wo nan so, 0243 228 296, 0243 228 296. Gino Hot Pepper Powder, Wopɛ deɛ ɛhyeɛ deɛ ano ɔhye a, Wobɛhia Gino hot pepper powder yi bi. Wei no ɛnni nka bɔne biara. Mako bi wɔ hɔ a deɛ aduane a na agye mu, MSG so nnim ɛna nkyene nnim. Nti w'aduane no bɛyɛ spicy paa deɛ a, Gino hot pepper powder wɔ hɔ ma wo. Woduru dwaman so a, yɛ agye wo deɛ na ama wo nneɛma, w'aduane ayɛ kama. Waduru hɔ confession time yɛmmɛdi agorɔ yɛnkɔ. Hello, good afternoon. Wogyina so adɛn nti na mma? Good afternoon, maame na ɛte sɛn? Maame mɛ mmɔ wo din, deɛ ba adeɛ na wayɛ a wanu ho. Yɛtie wo. Ɛdeɛ bɛn adeɛ na wayɛ a wanu wo ho? Ɛno ne yɛrepɛ atie. Ayɛ yie wai. Sompa 93.1. Na woama w'ani akɔ ne nsɛm ho a, Awurade bɛhyɛ w'animuonyam, bɛma wo so ne wiase nyinaa bɛhu. Nhyira bɛka wo yafunu aba, w'asase aba, Abusuafoɔ ɛbɛka confession gu w'ayɛmmoa so ɛretwa guo. Ae, wo frɛ a, w'asɛm no, yɛbɛnya adagye na yɛahyɛ da atie wo. Mesrɛ wo, w'ani mmeree so mma ahoma no so, sane sɛ yɛn ani abere. Wobɛtumi aba nkɔmmɔ yi mu 058 0548 931 931 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931 0551 931 931. Hello. Hello, good afternoon. Me wura mepaakyɛw na ɛte sɛn? Nyame adom o, na mo so? Adom. Mepaakyɛw mmɔ wo din, deɛ ba adeɛ na wayɛ a wanu ho? Mayɛ abɔso. Papa yɛ tie o, de adeɛ na wayɛ a wanu wo ho? Meyɛ abɔso, mewie so. Wo se woyɛ ɛdeɛn? Meyɛ abɔso. Ee, na mmarima so yɛ abortion? Ɛna asɛm o. Sɛ me ne ɔbaa bi na ɛyɛɛ. Sɛ me ne ɔbaa bi na ɛyɛɛ. Mhm. O, me ne ɔbaa bi kɔ nim na ɔma me kɔ yɛ ɔse ɔpɛ sɛ oyi me fɔsi na na ɔma yɛ kɔ yi yɛ. Na na wo na wopɛ sɛ mo yi anaa ɔno na insistee sɛ mo nkɔ yi? Ɔbaa no. Adɛn nti na na ɔse mo nkɔ yi? Yɛ asɛm o. Ɔse mehyia no nkyɛe. Ɔse deɛn? Mehyia no nkyɛe. Wohyia no nkyɛe? Na mo a motena dii sɛn ansa na mokɔyɛ abortion no? Ɛm sɛ month no a me ne no hyiaeɛ saa month no ara na nyinsɛn no baeɛ. Ɛdii sɛn? Saa month no a me ne no hyiaeɛ no saa month no ara nso na nyinsɛn no baeɛ. Ah, bosome baako na ɔnyinsɛneeɛ. Ɛna ɔhyɛɛ ɔkyenkyene atwan sɛ monkɔyi ngu. Yɛnkɔyi. Na moyi gui, deɛn na asie? Ɔsɛ me ansɛ me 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 biribiara yɛ ayɛ basaa ma me. Ɛdeɛn adwuma na woyɛ a wo biribiara yɛ basaa? Mm, na meyɛ driver but sɛ maka ama ama adwuma a meyɛ no me ho so. De se car no adɛn wotu a na ɛkɔhwe hɔ anaa wotu a na deɛn na ɛsi? Daabi o, ɛyɛ sɛ me sikasɛm akɔyɛ some styles bi. Sikasɛm? Mm. Na ɛbaa ne sei no ɔbaa korɔ no woahu ne bio? Ɛɛ, ɛwɔ. Wo ne no aka ho asɛm da? Daabi daabi. Ɛhyɛ wo nko ara wo ho? Mm. Na adɛn ɔbaa no na ɔno nso abrabɔ nkɔ so? Ɛndeɛ mesɛ dɛm nim. Nti ɛsɛ mmoa bɛn ne yɛmfa mmoa wo? Mpɛ sɛ mefa mpaebɔ ntaa m'akyi. Yɛmfa mpaebɔ ntaa w'akyi. Yɛate Awurade bɛboa why? Awurade bɛgye wo. Yɛse yɛn nna no deɛ, nsuo bɛhwe yɛn a, ɛbɛku yɛn mpo. Yɛse yɛn nna, yɛnware ne yɛne yɛn yerenom atena. Papa yi wobɛkɔm so na ebia ɔyere o. Ɛno no ne yɛ berɛ no, Nyankopɔn deɛ nka ɔnyɛɛ bɔne. Hello, good afternoon. Good afternoon. Papa na ɛte sɛn? Pakyɛ Nyame adom na me sɛ. Bɔkɔɔ, mɛmmɔ wo din, deɛ ba adeɛ na wayɛ a wanu wo ho? Ɛɛ deɛ mayɛ deɛ I think sɛ ɛyɛ ɛmfa no sɛ 2020 no mu hɔ ɛna na me brother wɔ ɛm aburokyire nti na ɔbɛba 2020 na mu na lockdown baeɛ a wɔn antumi amba nti na ɔbaa nso a ɔne no wɔ ha no na akɔyɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔware no. Nti wohu sɛ awareɛ no me megyinaa mu maa me brada no ma ɔwareeɛ. Nti ɔwareeɛ no na lockdown no baeɛ nti wantumi amba saa 2020 no koraa mu. Ɔbaa around 2021 ending. Nti mennim deɛ ɛkɔbaeɛ. Asɛ na yɛne girl no na ɛte fie, ɛne ne bra no na ɛte fie. Me ara na makɔgyina mu agye awareɛ no nti Wei deɛ sɛ biribiara. ɔbɛba na wadi no awie. Aso aso me me sɛ me ne na yɛne na na te fie nti ohia biribiara me ara na ɔbɛba anaasɛ biribiara me ara e sɛ one month bi na ɔfrɛ me na ɔse dan mu hɔ den dɛn ɔyɛ ɔse dan mu hɔ ɔsusu sɛ wɔ bi da dan mu hɔ sɛ dɛn sɛ wɔ bi abɛwura dan mu hɔ sɛ dɛn Ɛdeɛ ɛdeɛ abɛwura dan mu hɔ. Ɔwɔ ɔwɔ wɔ. Ɔbaa no a wakɔ akɔgyina mu agye no aware ade no twɛn wo bra no adi mmirika abɛwura wo dɛm sɛ wɔwɔ abɛwura ne dɛm. Bakyan. Nti animal inspector bra na bɛyi no pie, nyɛ saa? Nti mo nti ne me kaa sɛ ndeɛ ɔma yɛn nkɔ dɛm hɔ na me nkɔ hwɛ na ɔse daabi wɔn akɔwura hɔ no ɔma me nkɔwura hɔ na ɛm ɔm me ma adeɛ nso na me sɛ okay no problem deɛ ayɛ deɛ gye sɛ me ma no da hɔ. Na mese me ɔnda hɔ na me menkɔda m'adamfo na ɔse ɔntumi nda hɔ ɔno nko a. Ei! Ɔse n'ani me na ɛdi ne ho fa me mu me na m'anim akɔ me ho nti no ɛwɔ sɛ me ne no da dan mu hɔ na mese okay medwen ho a mese no problem nti me memaa no memaa no da mpa no so na me meda meda akonnwa mu saa sɛ anadwo mu wɔ baabi na ɔsi firi mpa no so bɛda so a ɔsɔre a ɔsuro nti memmoa no memmoa no nhyɛ me ho sɛ woteɛ. Memmoa no no, memmoa no na ɔde ne nsa kɔɔ m'ase na ɔsɔɔ me bɛrima mu. Eeii Amaria ɔbaa wafo a wɔretwa wɔ kunu wɔwɔ no apam no ara ma afei deɛ wɔde aduru pant mu boxer mu. Nti asɛ. Me ne no deɛ yɛyɛ kyɛɛ, memfa no sɛ yɛ me ne no da kyɛɛ, memfa no sɛ firi sɛ me bra no bɛba from saa 2020 to 2021 no nyinaa mu to 2021 ending na me bra no baeɛ nti, nti me bra no baeɛ nso ɔno nso nyaa bɛyɛ 2 months na ɔbɛfa ɔfaa no kɔeɛ na ɔne no kɔeɛ nti bɛsi nnɛ mentumi nkaa ase ɔne no awo na even ɔkɔduru hɔ no ara na girl no nyem, memfa no sɛ girl no nyem wɔ ha na ɔde no kɔeɛ. Na me me nso sɛ akwadaa no koraa mpo no, ebia na ɛnyɛ ne ba, ebia na ɛyɛ me me ne ne ba. Na ade wei deɛ, mentumi nka nkyerɛ obiara. M'adamfo baako nso wɔ mu, ɔno nso so aka n'ani atom bɛsi nnɛ. Ama me meyɛɛ m'adwene sɛ nka mɛba hɔ mpo, na mpo yɛafrɛ me, me bra no nso koraa ɔnnya mbaa biom, girl no nso koraa ɔmbaa biom. Ama mpo na nka kyɛwpa biara ni a yɛtumi de ama no. Mese ɛhyɛ me ti menda a menda, menda sei a menda nti bɛyɛ 4 years me fa sɛ ɔmo kɔɛ bɛyɛ 4 years 2026 yɛ ɔmo kɔ 2026. Asɛm no si yɛ asɛm no si yɛ ɛde sɛn? Oh me fa sɛ me ne no hyɛ aseɛ yɛɛ saa ade no deɛ ɔware yɛ no a me bra no antumi amba no sɛ me fie me fa sɛ ɔmo waree ɛɛ ɔyɛ waree February me fa sɛ ɔmo waree February February na me bra bɛba March mu. Nti sɛ Ɛna akwadaa no March wanya mu mfie sɛn? Akwadaa no anya 3 years, 3, 4 years. Enti wohu no a, ɛyɛ a na esisi wo so sɛ obetumi ayɛ wo ba? Mesusu sɛ before sɛ ɔ me bra no bɛba no na ɔnyem, ɛna me bra no ba ɔne no yɛ nti mesusu sɛ na ɔnyem dada ɛna ɔde no kɔeɛ ɔkɔwoo wɔ hɔ. Me koraa Enti. nyɛ akwadaa no koraa per se o, ɛyɛ deɛ me ne no ayɛ no esisi me so, esisi me so. Ɛrehantew. Nyɛ akwadaa no, ahaa, Ɛrepɛ woatwa wo ahaa. ti. Nti asɛ me ne girl no nso so firi hɔ me ne no nya contact bi memfrɛ metumi ka sɛ memfrɛ nipa so obi tumi ba ebia me nua baa tumi ba sɛ memfrɛ m'akuma ama me sɛ mesɛ memfrɛ mempɛ sɛ mɛte ne voice saa mpo mempɛ sɛ mehu ne picture koraa mpo. Asɛm bi sei no ɛbɔ mman yɛ o nti wokɔ ka a gye yɛ ku o. Mentumi nka ɛna seesei nso ade no ɛhante me menim sɛ the same way na ɛbɛhante girl no ɛwɔ baabi a ɔmo wɔ yi a menim. Enti deɛn na, deɛn na, deɛn na yɛyɛ boa wo a w'akoma bɛtɔ wo yam? Me deɛ ɛbɛtumi aboa me ara ne sɛ me mɛka mɛpae mu aka na yɛn nyinaa yɛatumi apae mu aka na even me mennim deɛ me bra no rebɛyɛ me Ɛnna deɛ. ɛsɛ gye wo ka kyerɛ wo nua bɛrima no mmom. Mpakyɛw se. Ɛnna ɛsɛ gye wo kɔka kyerɛ wo bra anaa yɛ, yɛn gyi ga nka ma wo. Ɛnna meka sɛ gye sɛ me me gye sɛ nka me metumi ba hɔ na nka yɛka ho mo frɛ no na yɛka ho Momfa ne asɛm. number no ɔmmra why? Momfa ne yɛfa wo number yɛbɛfrɛ wo na waba ne yɛhunu kwan yɛbɛfa so why? Yo mm sɛ bɔne ne deɛ yɛnyae yɛnyae ne deɛ ɛbɛku yɛn nti mm ɛnku yɛn ɛbɛku yɛn. Ɛwɔ yi menhu o nkyerɛ me why? Ne nyinaa si so nti deɛ nti na ɛma di hwan na gyina so yɛmfa no ɛne yɛnkɔ yɛn anim wae kyɛ sɛ kura a yɛte mbɔne no yɛse yɛnyae nti yɛnyae no deɛ ɔbaa yɛaware woɔ yɛahyɛ da aware wo kunu wɔ aburokyire ɛyɛ a na mmaa no nso yɛnka bi nkyerɛ wɔn mo wonim sɛ wo bɛrima wɔ baabi na wontumi ntena wo nko ara wontumi ntena a saa awareɛ no mɛnye ntom Na wogye tom ne akɔ akɔgyina mu ne akɔ akɔyɛ wo ho adeɛ awie. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mepakyɛw na ɛte sɛn? Pakyɛ nyame adom o, mo yɛ no. Yo, yɛda Awurade ase. Awie mɛmɔ wo din, deɛ ba adeɛ na wayɛ a wanu ho? Hmm. Maame, adeɛ a mayɛ a manu me ho paa kɛseɛ yɛ Na me ne Mae bi na na ɛte. Na Mae no de sika to hɔ a, na makɔtwetwe mu. Adane akura a Ɔde ɔte sika to fie. hɔ a na hmm, maame. Sɛ ɔde sika to hɔ a na makɔtwetwe mu a, Mae no bɛhui. Ɔbisaeɛ no, me deɛ mekaa sɛ ɛnyɛ me a, ɛma Lady bi a na ɔno nso yɛne no te fie hɔ, yɛde hyɛɛ saa lady no. Ei! Yɛde bɛhyɛɛ lady no ma akyire yi papa no pamoo lady no firi fie hɔ yayaaya. Oh! Ɛno ne adeɛ a sesei meda a ɛsoso no adaeɛ paa a ɛyɛ me ya paa a manu me ho a menyaeɛ a saa ade no nsi wɔ m'abrabɔ mu bio. Ɛbaa sɛ ɛde mfie sɛn? Oh, bɛyɛ 4, 5 years ni. Na lady no wote ne nka? Mennim baabi ɔwɔ koraa. Ɛneɛ ɛneɛ papa no a wowiawia ne sika agye wo gyiga ka kyerɛ no o na wɔnom hwɛ bɔ pɛ deliverance bi bɔ wo na afiri wo so. Ɛnyɛ saa nso deɛ ɛneɛ. Ɔba no de ɔnam baabi te sɛ paga, wɔrekɔku wo. No ara na ahunahuna wo aba si saa mmerɛ yi, why? Ei! Ae, na menka sɛ, me nua barima, woatumi adane akura ahyɛ dan mu atwetwe obi sika mu ara, yɛbɛbisa wo se nyɛ wo a. Na yɛpam no ɔkɔɛ, sɛ duabɔ na ɔde bɛda wo aseɛ. Enti gye Nyame boa, why? Either sɛ wobɛkɔ akɔkam yɛde akyɛ wo, Anaasɛ bi a wobɛgye berɛ aba obi a na odiyifoɔ paa aba abɛhwɛ mu de ama wo na wahunu kwan a ɔbɛfa so, nyɛ saa deɛ a, w'adaworo mma. Mentumi nkye akura. Nti maame ɛndeɛ mesrɛ mo nso mo mmoa me mpaebɔ mu na. Yoo, Awurade bɛboa wo, wai? Amen. Mm. Wobɛkɔ so adɔre saa. Yɛbɛkɔ so adɔre nso. Da biara. Bɔne na ɛbɛku yɛn. Ma wayɛ tire mfa deɛ ɛbɛsie bia wo ho. Sesei yɛrefa last one ne yɛde asi why? Ɔbɛto pono Na sɛnea nkurɔfoɔ wura mmarima bi boxer mu kɔ pagya nneɛma akɔ doso nneɛma akɔ nyem de akɔhyɛ yɛ kununom aburokyire no, yɛntu mmirika mpaake yɛn nneɛma nsɔ mmirika mu amfiri dan mu ha a, aha aha nyinaa bɛhye. Me dɔfo 21st Clinic se menka nkyerɛ wo sɛ sciatica ateetee wo ara no mepaakyɛw wɔnom na agye ho abasobɔdeɛ a wɔn retu aseɛ enti wote me nka nnɛ na sciatica yi wo to ase ntini no retwe wo worekoto afa adeɛ ɛnyɛ yie 21st Clinic se they've got you fa bra na yɛnhwɛ mmoa wo yɛde to nkyɛn a yadeɛ bi a ɛwɔ din sɛ yadeɛ tu mmirika na fa brɛ 21st Clinic foɔ na dɔkta nya adagye nhwɛ wo, yɛwɔ machine a yɛde bɛhwɛ nipadua no mu, yɛyɛ wo massage, obi wɔ hɔ a massage koraa meka sɛ ɔnhyɛɛ da koraa nkɔɔ bi da, aane yɛn na yɛyɛ ho adwuma, saa nso na lab no nso so yɛyɛ, yɛtwa scan nso so, Kumasi yɛwɔ Ahwea Overseas, Sompa wɔ yɛ soro hɔ pɛɛ, Ɔboase yɛwɔ Council Quarters, Nkran Dɔme Market, Sunyani Nkoransa Takyiman yɛwɔ hɔ, gye ahoma yi na frɛ yɛn na yɛmoa wo, 0249 311 311 0249 311 311 Confession oo confession Baase ne itu Yɛfa deɛ ɛtwa toɔ Na yɛahunu kwan pa a yɛde nsɛm yi bi bɛfa soɔ. Na sɛnea agya Manson bu asi afu ne deɛ Na kakraa yi na agya bu afu yi Ɛnneɛ deɛ ɛba no deɛ ɛbɛboro wo so. Nyinaa bɛba wo so, ɛbɛtoa wo na bɛsunsuan wo. Ɛnome bɛka wo yafunu aba, w'asase aba, ɛbɛka w'adwumadeɛ nso. Wode nisuo bɛyɛ adwuma, na ɔmanfrani bi nso abɛdi no kwa. Ayaredɔm ahodoɔ bɛba wo so, ɔfɔn, ɔfoɛ. Aberanteɛ gyina mu maa onua yi kɔyɛɛ obi ho adeɛ nom ne adeɛ. Ɛɛ naturally no, Yɛ a na yɛtaa gyina mu ma obi a, yɛ a na, to me no, yɛ a na mentaa mempɛ. Ɛfiri sɛ ɔbonsam ho ɔden, ɛtumi de ɔdɔ wura saa nkurɔfoɔ no mu. Adeɛ no yɛ honhom mu asɛm. Enti no, honhom a yɛretwa ahyia a yɛrekɔ no nyinaa, biribi bɛtumi ayɛ saa. Wahu sɛ ɔbaa no, ɔbaa bɛdɔ bɛrima no a ɔgyina mu ma onua no. Ɛnna enti no, wafa kwan bi so. Wɔwɔ deɛ ɔyɛ dɛn na ɔbɛwura ɛdan mu. Ɔbɛwura dan mu koraa mpo a, wɔse wɔyi wo afiri hɔ de wo akɔ akɔto baabi. Da hɔ. Adeɛ kye a, wɔbɛyi dɔn aba aba abɛtɛ. Ɛmmɛɛ yi. Wɔakae sɛ nka ɔne okunu no na nka wɔn Ɛmmɛɛ nyinaa yi. nka wɔbɛhyia. Nti kyenkyen ara ɔne onua no bɛhyia. Na sɛbesɛbe o, barima ahyɛ no boxer na sɛ ɔda hɔnom a, na wonsua adeɛ mfɛre adeɛ. Woyɛ dwamanfoɔ nti wotumi de wo nsa kɔ akɔhu. Na wɔwɔ bɛn na ɛkyɛn deɛ ɛhyɛ barima ahan mu? Ahan mu. W'agya wɔwɔ a ɔwɔ dɛm bɛpam wɔwɔ bɛpam deɛ ɔhyɛ barima ɛtorɔsɛm wonnwane. Na woatumi de wo nsa awura mu ɛreposa. Na barima nso ɔno nso so sɛ wɔnyɛ dua na ɔno koraa nso so no kyɛ sɛ ade baako nkɔ wom. Ae ɔde bɛwom Ah dodo. agya nsɛmfo bi nso wɔ wiase o. Ɔde bɛwom dodo. Na wonim Nana Yaa? Ɛba no a yɛ a wawo no wɔ aburokyire a wanya three years no, aberante no nim sɛ wɔyɛ ne ba. Na waba abɛdɔ girl no, ɔpɛ sɛ ɔgu onua no awareɛ. Nti ɔyɛ that confession no a, wɔyɛ that confession no a, awadeɛ no ɛbɛgu. Enti na, Mr. enti na. Champon, me yɛmfa last one. Hello, good afternoon. Good afternoon. Wɔba apam mu owu din deɛ na wayɛ a wanu wo ho, wo na atwa toɔ. Ah, mepakyɛw o, wei deɛ adeɛ a mayɛ manu ho paa ne sɛ na me ne maame bi na ɛte. Asɛ ɔresere sɛ Ɛne ne sɛdeɛ kunu wɔyɛ na. paste advert yi. Maame Mpakyɛw, mo na ani me ne mmere ne yɛn maame nso yɛn ani abere ne egu ha o. Na me ne maame bi na ɛte, ɔne ne kunu. Ɛna maame no da biara na ɔhyɛ me nea ɛyɛ a, na ne kunu no na ɔpɛ m'asɛm, deɛ mepɛ biara na ɔyɛ ma me. But na ɔse n'ani gye me ho ɛnam sɛ ne yere no ateetee a na ɔde me refa mu nti. Papa no ɔkaeɛ ara mante aseɛ but ɛwie akyire no mebɛtee aseɛ maa me ne papa no hyehyɛɛ hɔnom. Ɛno ne adeɛ a meyɛeɛ a m'ani wu ho paa. Nti mo hyehyɛɛ hɔ na ɛyɛɛ dɛn? Ɛ deɛ yɛ sɛsiɛ yi deɛ yɛnni hɔnom bio but mete hɔnom a na ɛyɛ me ya sɛ meyɛɛ saa. Ei mo! Enti meba nti wo no wo ware na obi de bi yɛ wo ɛbɛyɛ wo dɛ? Maa mpakyɛw daabi ɛno nti na m'ani mu hɔ a ndɛ Yee mabrɛ ɛneɛ sɛ kafra meyɛ nyɛ mmoa na yɛmfa confession mmoa woɔ. Mpakyɛw deɛ mobɛtumi ayɛ aboa me Yoo biaa. ɛneɛ awurade mmoa wo wai. Mpakyɛw mate. Kuro no a yɛte mu no deɛ ɛm sɛ kɔtedie no yɛyi ah yɛyi yɛ hɔ bi nyinaa to nkyɛn a kɔtedie na ɛwɔ hɔ. Wahu ntwa to so owe ɛɛya nana ya. Ee asa deɛ ɛbobɔ ba yɛ so yɛ adɔɔso wo deɛ ɛmfa line tuu. Hello, good afternoon. Good afternoon agya na ɛte sɛn. Pàṣẹ Nyame adom me ho yɛ. Yo yɛda awurade ase mɛba nya abotrɛ mmɔ wo din ɛdeɛn na wayɛ a wanu ho asɛ biribi repia wo. Ɛɛ ɔsɛ bi me nua baa bi no berɛ bi a atwa mu na sika wɔ me ho meboaa no. Ɛso so mme me nso meda ahokyere mu ba asɛ wɔn ayi wɔn nam a me ti ɛbaa m'adwene mu koraa sɛ da mekɔ akɔ de me fa kwanbɔne bi so koraa kɔ akɔku. Ɛso so mantu saa anammɔn no baa firi hɔ kɔ no ɔno ara koraa ɔnhyɛ da nni ahotɔ yareɛ nketenkete nketenkete ha no saa na me sɛ ɛyi odiifoɔ paa na ayɛ a mode ɔma mo adwuma yɛyɛ adwuma so so yɛhu sika so ebi a mobɛdom me na mode ma Na w'asɛm a mode woka ma no nka bia nwie wo so wobɛkyerɛ yɛ aduro koraa yɛmfa nka ho agya wonka w'asɛm nwie wo so wokyerɛ yɛ na waboa obi na wo ho akyerɛ wo na nipa no ammoa wo a, ɛno no ɛyɛ adeɛ a wayɛ anu wo, wanu wo ho sɛ ɔyɛɛ papa anaa sɛ sɛn? Ɛhɛɛ, sɛ woyɛɛ papa no, ɛsɛ sɛ ayɛ berɛgu adwuma. Papa a woyɛ sɛ ɛyɛ papa de, sɛ kyerɛ bi nso so ebi a ankɔ yie a obi nso so bɛdan ne ho aboa wo. Na wobɛyɛ papa na akyiri de fa akɔfa so a, ɛno na ama ayɛ saa. Sɛ Ayɛ ɔyɛ berɛgu adwuma. Kristoni, woyɛ wonyɛ Amanne Kristoni. no, amanne no mɛhyɛ ase sɛ papa yɔ paa biom sɛ Wonyɛ bi mmoa bi bio. biom paa deɛ, ɛnneɛ Kafra, ɛnyɛ why? adwuma wɔ makɔ. Kafra, yɛda ase sɛ wobaeɛ. Mister Kyampong. Nana yaa nea na meka ne sɛ ntwa to so owe ɛɛya papapapapa akwadaa baa yɛ ayɛ a sɛbi wanya baabi atra ɛnɛ ɛdan ka koraa ɛboɔ den wobɛnya sika no akɔ akɔ han dan na wabrɛ na kwabrane bɛrima yi a wotumi kɔ yɛ a wotumi kɔ ba obi a wo ne no nso so ɛteɛ sɛ dan baako sɛ fie baako wotwitwi ne sika mu wotumi atwitwi mu ahu sɛ wo na wɔɔ korɔmfoɔ Wadane akura. ɛno nso wadane Ama wɔatena hɔ ama yɛde ahyɛ obi ba ababaa. Ababaa yi koraa mpo, ebi koraa na anka mantam hɔ koraa mpo na bi obi obenya no koraa anka ɔbɛware no. Anaasɛ efie hɔ, wagu n'anim ase, watu. Nana Yaa, nea meka akyerɛ aberanteɛ yi a ɔkaa asɛm wei sei ne sɛ, ɔtwe ne mu taa ne bɛtene yɛ pɛ a, ɔkɔnfɛse kyerɛ eh, man no a ɔtwe ne sika no, na wankɔka ankyerɛ ababaa no na wanu ne ho a, ababaa no, wammɔ no dua, wanyɛ no hwee, huu no a ɔyɛɛ ne animguase a ɔguu no no, na ɛnya nsunsuansoɔ wɔ ne soɔ. Enti ɔbɛbrɛ, wei nyɛ paa asɛm biara, n'ani da ne ho, ɔno ntu anammɔn na wɔnkɔkɔyɛ neɛ wɔreka no. Ɛna ebiem nso no, akwadaa abaayewa no a papa panin mu a ɔbɛtumi awo no, wɔse ne yere redi n'ani nti, ɔbɛ pay ne back, ɛna wa pay ne back, na nea mepɛ sɛ wɔte aseɛ ne sɛ, what goes around comes around. The law of karma nso so ɛyɛ adwuma. Akwadaa no ɔmmɔ mpaeɛ mpo na ɔnya ekuro no bi. Na sɛ ɔnya kunu bi koraa mpo nso so a, me na meka kyerɛ no, obi bɛyɛ bi de atua ne ka. Mese me sɛ Enti Champon. sɛ ɔnim so a, wɔnkɔyɛ confession ntɛm nkyerɛ papa no yere no na ɛmfiri ne so, anyɛ saa a, ɛsane sɛ handbag. Adɛn na nkwadaa yɛ nnɛ moaba? Me, ɛna ano mete hɔ mentwa w'ano, ɛna obi frɛɛ me sɛ ae asɛm bi ha no na ohia m'adwenkyerɛ na mese yoo, metie no. Abaayewa a wonoa mo tɔn wɔ kwan ho. Ɛna papa bi aba na ɔreka akyerɛ wo sɛ ne yere reteetee no, ne yere ha no. Ɛma nti yɛ a na nyansa no yɛayɛ yɛn adwene sɛ yɛnkɔ kurom nkɔtɔ bi anaa? Ne yere reteetee no, ne yere reku no, ne yere mmu no, nti wo na ayɛ champion Azuma, macho woman a worekɔ fie akɔyɛ barima no yie. Ɛna brɛbrɛbrɛ nkakrakra barima no abɛware no de no akɔ. Ɛna ano yi ara ɔte hɔ a, barima no asan akɔware ɔbaa foforɔ. Wei koraa ɔnware, wakɔfa ɔbaa foforɔ de no aba fie hɔ ate sika ama saa ɔbaa foforɔ no ama no ahyɛ da de abɛhan dan sɛ deɛ ɔyɛ tenant. Enti deɛ ɔkɔwura awareɛ no mu de n'ani ato fam ahu sɛ sɛɛ ɔbaa no a ɔno waba sesei no ɔne barima no kɔ out no anya broken heart. Ɛna ɔba abɛbusa me meyɛ asɛɛwa sɛ wanya no dɛn? Ɛna metiee ne din na meka kyerɛɛ no sɛ. Seesei no, wo na akɔtɔ awareɛ so wie, woanya broken heart. Sɛ wo na na wokɔ peace keeping akɔyɛ nneɛma yie, afono. Enti mmaa no, yɛnsua deɛ. Bɛrima bi ba na ɔba bɛka, mabrɛ ne ayi. Bɛrima bi ba na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, na me yere mmoa me, me nyɛ wo na woyɛ wokɔ peace keeping akɔboa ne hɔ. Nti mmaa yaa no nso, yɛnsua. Wɔsi me yere mpɛ me. Mesa Kyampɔn, mmiɛnfa na yɛtwa toɔ, obiara ama so bio. Line sɛn? Hello, good afternoon. Good afternoon. Ɔbaa pa, mmɔ wo din, deɛ na wayɛ a wanu ho? Waka so. Mesa Kyampɔn fɛsi na ɛgya nwura mu. Nana yaa nti sene na yɛ ka no no akwadaa no ɔbɛnya so nsunsuansoɔ akatua nti ɔnkɔyɛ ne confession ntɛm na papa no a yɛ a sɛbi sɛbi o wɔtwa ne ho frɛ dɛ ɛnyɛ mpa na ɛm sɛ ɔkɔkɔ twe ɛm sɛ ɔfaa no wa wa na deɛ ɔkɔ so a abortion no pahyew ae nti nti wɔn mu antena ase ɛna ɔbaa no nso who knows ebi koraa na ɔnyim na ɔde bɛkyɛ no na wɔn kɔ yɛ abortion who knows but wei deɛ wohwɛ a wɔn na nyinsɛn no ɛna ɛna wɔn akɔ akɔyɛ that abortion abortion a ɔyɛ na na yɛ anyɛ nkora nya na yɛyi wɔn to gu kora bi wɔ kora woyi no to gu a anadwo da na ogyina ho so wɔ ɔfɛ sɛ wɔsɛ fa me kɔ akora bi so a woyi na ɛto agu no wayɛ sɛ saa. Nti akwadaa no yɛ a wɔn yi na to agu no. Wɔn sɛ ɔhyɛ wɔ awodie nim no wayɛ sɛ. Akwadaa no. Wɔsan ha n'ani sɛ yaa o. Akwadaa no yɛ. Wobɛyɛ deɛ wopa no wiase mu aboɔ hyɛ aduro. Ɔma. Wɔma. Akwadaa no yɛ a wɔn wɔyi wɔn ato agu no. Ebia na kwan wɔ biribi yɛ wɔbɛyɛ wɔ wiase. Ɛna nkyɛn. Wasɛe ne hyɛ bɛ ne destiny ɛyɛ Nyankopɔn de maa no no wasɛe no. Apamo no. Nana yaa nea meka kyerɛ abranteɛ no sɛ papa o because ne voice kyerɛ sɛ wanyini wɔyɛ wɔyɛ matured ɛna sɛ wɔkɔdi saa nsɛmfo no. Ɛsene sɛ handbag. Ɔtwe ne mu taa ne batiri yɛ pɛ. Ɛbɛsa no. Ɛbɛsa no. Nana Yaa, wonyɛ yie da. Saa sika no a ɛyɛ a wɔse ne ne n'adwuma asɛe ne sika sɛ Mister ɔyɛ basaa. Champon, nanso woka ne saa Sɛ sɛ nipa meka no a, ma ɔbɛsuro. mefa no nsi. Nana Yaa e, ma mefa no nsi, nyɛ sɛ bi a sɛ, na mmom no, the right thing must be done. Wo deɛ wodidi, wote wiase wodidi. Akwadaa sukuu, akwadaa sukuu noma, wotwa ne life so. Wo san pɛ sika. Dabi dabi dabi. Wɔn ne ɔbaa no nyinaa nyɛ that confession no na wɔmmra ha sei na odiyifoɔ pɛ wadaroma wɔmfa ne nsa ngu so na Me wɔmmɔ. deɛ mekaa sɛ woka sɛ ɛbɛdi n'akyi aku no. Oh dabi dabi mekyerɛ mu sɛ wanyɛ saa deɛ no deɛ neɛ ɛbɛdi n'akyi. Okay. Ɔconfesse ne ɔbaa no mmienu nyinaa ɛba ha sei a ebi nso ɔbaa no nso hu sɛ wabu no kwasea wɔtwaa no lie moka ne sɛn one day deɛ bɛ deɛ ae wa wayɛ ne One night stand. Ebi koraa na wama ne sika koraa mpo ɛne ɔbaa no nso ebi a ɔno nso atua ne ka yɛnyɛ mmaa yi ahan mu no Wo a wonim, na yɛwɔ obi wɔ sɛbesɛbe borɔno bi so a ɛyɛ a memmɔ. Afe biara, ade no akyi na hann mu na ɛba once. Woyɛ bɛma na ade kɔpɛ ne sɔ ka ɔne wawu. Mese, sɛ ɔse meboa a, yɛwie bisa me na menkyerɛ wo hɔnom. Kumasi borɔno ha yi ara, Kumasi mfimfini, yɛka sɛ Kumasi mfimfini a, Ashtown, Asafo, Bantama, Na ɛsɛ, Kurofurom. wɔwɔ, wɔwɔ ɛnte Emu sɛ baako, ɛhyɛ n'ahan ɛhyɛ mu a, n'ahan mu. ɛre Ɛkum mmarima mmarima tadua ku wɔn saa. mo. Oh, Nana Yaa, enti ɔbaa no a ɔyɛ a sɛbesɛbe ɔne no kɔyɛɛ abortion, obi a ɔfiri sɛ ɔbu no kwasea, nti nea ɛhyɛ n'ahan mu no, Wɔde adi ne, wɔde adi ne nya, na wɔde bɛdi ne nya nso so. Nti wɔnkɔ pɛ ɔba no akyɛw, anaasɛ wɔn, wɔn nhyia na wɔn keka na wɔn nsa mmra ha sei, na odiyifoɔ pa mfa ne nsa ngu so. Mmarima yɛyɛ, Yɛ yie. moabu bra kwasea akyɛ. Yɛ yie. Mmaa nso so mohu nyansa na sɛbisɛbi yɛyɛ agyimi. Adɛn? Ɛdeɛ bɛn nko? Deɛ na wo, woyɔ. Adeɛ wei sɛ ɛyɛ bɔni ayɛ, Nana Yaa, wo ne bɛrima da wie, wo deɛ ka nokorɛ. Na ate Wo ne w'ani bɛrima so. da wie na ate w'ani so. Mekɔɔ hɔ kɔyɛɛ Ɛyɛ deɛn? bɔni ayɛ. Adɛn na mo ha mo ho? Ɛyɛ dɛ no ɛ ɛ for how long? Bɛma ti fa wo 30 minutes kora na ɔsɛ sɛ bɔ no kora pono ne mu gya na na ɔde ma wo. It take for how long? Ɛna yɛ agye gyina yɛn ho yɛ yɛ nso ne yɛ san kɔpɛ kunu. Ekunu bra mo nyɛ gyina mo sɛ ma mo mfa Yesu Kristo sɛ mo kra na mo agye nkwa. Ekunu mo nyɛ bi. Girls na yɛ wɔn mo si so the youth na yɛ asɛm sɛ bio. Yɛn yɛ bɛ wu no ho na bɛ di yɛ adeɛ. Bra bɔne ne suma bɔne ne ma tantantantantantantan. Na ɔka sɛ nyam nya 70 years na na ayɛ dɛ mede kɔ baabi na mede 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 bi aka ho enti yɛnhwɛ yie yɛntu yɛn ho fo yɛmmu bra papa yɛmfa Yesu Kristo sɛ yɛn kra ne yɛn agyenkwa na Awurade ɔnye yɛn na ɔmfa yɛn nsi yie na saa no mmom na yɛbɛyɛ nhyira de ama yɛn yɛmpere yɛn wɔ wiase wopere ho no wopere ho akɔwuo wo nkwa nna ɛretia Nana Yaa mede m'ano asi meda ase. Me nso so meda ase Mesa Kyampong. Agya wei deɛ si wo si o. Ah, wei deɛ esi Akakraa bi a wote yie na wadwa yi. Ɛɛ sɛ ewiase ɔho. Ɛnɛ deɛ wantutu ntoma nka ɛbɛyɛ butubutu. Sɛ ka me ba koraa ne ka me se nka mede me hyena ne ba. Ah, wode hyɛ ntoma mu a. Ka bɛrima na odii kan na nam de bi agu no fɔ sɛ sɔfo bi mmoa me se daabi wei sɔfo mmoa. Kɔ ansa n'akyire waba. Na ka magya ne kwan. Ɛden. Deɛ teɛ ne sɛ ɛɛ mɛkɔ me nua no a. wɔde saa nyamera nsɛm no sɛ ɛnnɛ no ade no nhante no na wɔboa ɛnyɛ saa ne teɛ mhm. wɔhunu sɛ sɛsi a ne ba kɔdi aburokyire mm. enti ɔnyaa na meme nkasa ma no ntie so ɔgu so no ɔtie a wɔntie na wɔmfa ho adwene mhm. ɛnyɛ kyɛw pɛ o wɔyɛ n'adwene sɛ saa asɛm wei wɔkɔbie so agya tɔfa ne fa nyinaa ɛkyɛn sɛ wɔabie iranfoɔ bɔmbo so ei wo berɛ ayere Hwɛ me, da bia meka asɛm bi sɛ, sɛ wo nua baa gyimi a, nkontafoɔ dɔɔso. Mm. Wo nua baa wɔ gyimi a. Bɛrima bi ehu akonta. Yes, eh, akonta, akonta ne yɛ ɔda akonta. Nti ayɛ doo. Wɔn mu nyina fɛ akonta nyina wɔn awi su because wo nua baa na gyimi wɔɔfo. Wɔayɛ sɛ ayi ayi Dr. Mensa Kobi. Mm. Yɛn kata so egu pan so na nwansena ɛte bɔ so. Nti wobisa yɛ ɔsɛ yɛyɛ 50 cedis ɔsɛ mma mma 25 ɔsɛ gye. Saa ne teɛ. Hwɛ ewiase ɔho nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛn ankasa nnipa a yɛwɔ asase yi so yɛn ne yɛpɛ haw ma yɛn ho mm. na haw no koraa deɛ nka wɔmfa yɛn ho a wo nua bɛrima sɛ ware ne yere gyina mu na ware ma no yɛyɛ daa nso yɛyɛ na adɛn na wo nko ara bɛ ɔbaa na gyimi nti wo bɛrima no nso woanya deɛ ɛfoɔ mm. na wɔ se wɔtumi kyere wɔ wɔtumi sɛ ɔkɔte mu di a sɛbi yɛ ɔmfa nkyɛ me Wɔtumi mua wo bɛrima sɛ twam na bɛrima ne wɔwɔ no mu duro deɛ he na so. Mm. Wɔntumi anyɛ mu. Deɛ nso na ɛka wɔ ɛbɛpira woɔ. Deɛ nso na ɛka wɔ ɛbɛpira woɔ. Mm. Ne wɔne herɛtɛ na bɛrima nso gyimi wɔn nso adɛ. Afei deɛ wɔse hɛ mawi so a me berɛ a baeɛ a wɔbɛfa no koraa no ne wɔbaa no na wɔnyem gyimifoɔ wo sɛ anya ho aka. Enti ɛnɛ sɛ abrabɔ bi nsi wo yie a wɔde nka abɔ ho dua dada. Wo ne wo nua no adi mogyafra. Mogyafra na moadie no, mogyafra nso no, ɛyɛ apam na wo ne ɔbaa no mmienu ne wo nua no moanya no. Nti seesei a hwan na bɛhante no? Wo na yɛhante wo seesei yi. Wɔnhunu ne ho ano da. Memfa no nsi hɔ nom. Na memba ayi me nua bɛrima no a wɔse akwadaa no na sɛdeɛ ɛsi teɛ no wɔne no daeɛ no Bɛyɛ one month na ɔka kyerɛ no sɛ nyinsɛn aba nti menkɔyɛ abɔɔhye gyimifoɔ tabaa sɛbi o momfa nkyɛ me gyimifoɔ bɛrima wɔsene gyimi ɛsene gyimi ɛnyɛ so wɔka sɛ nkwasi asɛm na wɔka no ma me mmatiefoɔ bi nte wɔn ase sɛ yɛmfa saa nneɛma wei nwadakwada agya obi agyimi a ka kyerɛ sɛ wagyimi nka sɛ anka woyɛ gyimi daabi wɔyɛ gyimi sɛ sɛ wagyimi asɛm na aba na wɔkyerɛ mu akyerɛ nti wɔkyerɛ mu akyerɛ me anyɛ afei na mebɛtu no foɔ Meka kyerɛ no sɛ wagye me nti wɔsesa a, wɔnsesa yie. Ɛna wɔka kyerɛɛ me no na me nso mekɔyi gu maa no. Ɛfiri hɔnom no, aboa wotena ase didi sɛ aduane yɛ wo dɛ. Na akwadaa no a woyi no ato agu, ɔdeɛ nea Onyankopɔn no sɛ ne ka wɔmɛyɛ no asase yi so. Ɛna wɔyi no ato agu nti woyi no to gu yɛ wopɛ adwuma yɛ mɛboa. Woyi no to gu yɛ wopɛ sika to bɔtɔm saa de akɔfo ɔbaa foforɔ. Mm. Nyame koraa na atua ne ka onya hunu ne so no na katua. Wasan akɔwɔ foforɔ nso. Ah. Na sɛbesɛbe ne nananom na ɛyɛ a na wɔyɛ nhwɛhan anka wei kɔbɔ gata koraa tra tim na kɔkɔ. Tim ne ne sɛ. Yɛko no na kɔkɔ. Na ɔne akwadaa nyinaa di kan na akwadaa nkɔto no aka kyerɛ sɛ da a me na ayɛ me sɛ na kɔhunu ho yi ano. Nneɛma bi wɔ nom a yɛmfa nsiesie yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn nua. Abusuafoɔ ɛnɛ yɛhyia o. Na me mmra keteesia no nso a wɔno wɔsi so a wosesɛɛ nnɛ ee ɛna na maame no di m'ani mm. eti ne kunu sɛ mepɛ ne ka mempene so mm. ɛna kyerɛ mehwɛ a ne maame no di m'ani nti mepene so a obi di w'ani a ne kunu ne ɛne ne kɔtwe mpena enti wo sisi a mbisa wo sɛ aketeesia no a wasi soɔ no mhm. enti wo woyi w'adwene sɛ wobɛware afa wo kunu saa mm. deɛ wo nso wobɛfa mu no wobɛfa mu awareɛ mu no Wodwene ho a wonte aseɛ. Agye wo dwane. Ɛno ne Nyame ampata a sɛbe na aberewa bi a ɔte fie ne yɛde kɔhyɛ no ɛne wanyini apana ne kɔn ho atwintwam wɔngu meyɛ ho ntɔeɛ wo nso koraa aberewa no ho so wɔ mfasoɔ sene wo. Bɔne a wadie no. Bɛɛma no a wo ne no daeɛ no ɛyɛ wo papa ɛna wahwɛ no adagya soɔ no enti ho akatua womfa no yie. Ne nkwadaa aba. Ɛnɛ nkwadaa a moaba a sɛbe moasi adua kyerɛ sɛ mo na mo wɔ fɛ na sukuufoɔ tumi ka sɛ yɛama kwan yɛreba fie monsɔ mo kunu mu yie gyimifoɔ nkwadaa. Yɛba fie aba abɛgye wo kunu. Wate. Wɔma ma no terms. Yɛba fie nso na sɛ mo ne yɛ kɔ a yɛne mo bɛɛko a yɛbɛgye sika wɔ mo kunu akɔ akɔhyɛ awake. Ɛneɛ mo nso mo nso mo nam so nam bɛɛwu. Mo nso mo nam so na mo bɛɛwu. Wahu ɛyɛ nkwasi asɛm saa hɛ ɛna wobɛhunu first sɛ bi sɛ ɔmpɛ ntɛm bu atɛn o. Bɛɛtɔ da bi ɔpɛ ntɛm bu atɛn. Yɛ a mo yɛhwɛ ne yie. Papa ne na kɔ no hɔ na kɔpa ne kyɛw. Na papa no mu hwehwɛ aketeesia no, na yaw bi a wadi ne ho, ebi koraa na na ka wɔwɔ nnepa bi wɔ fie hɔ nom, daakye na ɔde akɔ fie akɔsom ne maame ne ne papa. Hwɛ, ɛno wɔma n'abrabɔ ayɛ no Ayɛ basaa. basaa, ɛbɛka sɛ ɔyɛ korɔmfo. Woate aseɛ? Obi kora ɛ, wo ne obi teɛ na sika yera, ɛbɔ wo dede koraa kyɛn biribiara. Ɛya. Aketeesia wɔ hɔ, ɔyɛ korɔmfo sɛ. Meka sɛ, so wonim ho hwee? Wonim ho hwee. Na woyi w'ano baabi a ɛnyɛ yie. Si yɛkɔku ada no yɛkɔku, yɛpam wɔn nso yɛpam no awia ketee anaa anɔpa tutuutu, ɛsesa nneɛma kɔ. Deɛ ɔbɛ defend wo so na si ne sika ayerɛ, hwan bio? Na hwan bio? Enti ɛnɛ wo saa aberanteɛ no, wo so wopɛ fa ahodie. Mesrɛ no, ɛnɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a yɛaba, yɛ a yɛse yɛte hɔ no, mom yɛadwene mmra fam na yɛnya fiefoɔ ne maame mpanimfoɔ no a yɛabu wɔn bɛyɛ ne yɛn ankasa yɛhyɛ berɛ ɛne yɛde yɛnya saa no. Nana meda ase. Me nso so meda ase. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛmfa calls kakra yi. Na afei, deɛ ɛdi hɔ mmra. Wobɛtumi aba nkɔmmɔ no mu, na ɛtɔ da bi a, nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛba sei a na ɛyɛ me kra ya. Mekae sɛ nsɛm wei yɛtie wie a na maka akyerɛ obiara sɛ obi deɛ na aba na yɛretie yi, wo nso so wo deɛ ma no nyɛ ansa, ma no nto wo. Na ebi a na wo deɛ ebi a ɛbɛto wo no woannya ano amma ammɛbɔ yɛn amanneɛ sɛ sei na ato wo. Na afei fa hyɛ wo tirim sɛ, ɛnnɛ nnipa a ba wiase yɛ tirim ɔden, enti bɔ wo ho ban. Mepaakyɛw, ahoma no nie, bra nkɔmmɔ no mu ɛ. Na afei eh, yɛmfa wo nsɔre so. 0548 931 931 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931 0551 931 931 Confession, Deɛ ɛde yɛaba abɛduru nie, nsɛm no ɛdɔɔso na ɛyɛ bebree. Agya, biribiara nni hɔ biom? Mm, maame, mm. sɛdeɛ mpanimfoɔ kaa sɛ deɛ yɛakyekyere agogu yɛ ano no, mm. wɔn mu ɛbɛtie na atie. Mm. Me deɛ meka sɛ na wɔn a na nnim me na wɔn nsa nhwɛ yie firi nna de korɔ. Muhu mi wɔ ha no ma mekura ntoma, mefira ntoma a hyinapo hyɛ mu. Bɛbɔ dua. Me deɛ mɛku sɛsi a. Ade wo ni koko ɛgya. Dabi. Ma me nfa calls ne kakra mmra. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yɛwura me paakyɛw ma yɛntie wɔ yi. Me paakyɛw yɛfɛ me Vincent kasa firi Kasoa. Yo. Na ɛwɔ hɔ meda mo ase ne asɛm a ɛyɛ yi a meti. Me paakyɛw hu yɛn nuanom nkɔla a wɔn aba fi no bebree na afiri mpo ase. Bebree no ama me wata nkɔla nko ara. Kwadaa aba te sɛ ne bebree firi po ase na ɛbaeɛ. Wohyia ababaawa ne adeɛ a wɔhyɛ ne ne nante a ɔnante kɔ, ɔnsoro pɛne, ɔnsoro sɛ kaa wei a ɔba yi megyina na ɔbɛfa no anaasɛ de ne ho kaa nom because of sɛ ɔwɔ kokoduro ɔbelieve ne ho na ɔhwɛ ho sɛ ne ho yɛ fɛ nti no Ɔbɛbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛgyina kaa no sɛ ɔbɛka no ne. Nti wofa saa mmaa yi mmaayewa yi wɔ fie sɛ house girl anaasɛ wɔbɛhwɛ wɔbɛtena wo yere nkyɛn wohwɛ daakye deɛ na ɛbɛba ɔno akwadaa no ɔbɛtɛkyi papa no a wokɔgye no anaasɛ wo yere akɔfa no abɛsi hɔ no ɔbɛyɛ adeɛ ma Wo yere papa na wo ne no te ɔdɔ wɔ mo ntam no, saa dɔ no bɛte. Ɔbɛma woayɛ deɛ wobɛyɛ awie ansa na ɔbɛnu ho sɛ, ei, deɛ na mayɛ ni. Ne saa tam no nso na awale a mote fɛfɛɛfɛ no, awale no agu. Because ɛbɛba no saa no, ɔbɛsɛdi, wo yere bɛte. Anaasɛ wo yere no wabɛkye wo sɛ wo ne eh, ne nua anaasɛ ne house girl no ayɛ biribi. San sɛ ɔyɛ wafiri nkoase na aba, wɔn asoma no, wɔn asoma wɔn nti no, nea saa nneɛma no na wɔde yɛ ne dam. Me me teɛ me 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 kasa yi me drive me bus me kuta private car me nam kwan so a ababaawa tumi gyina me basan sɛ me bus hyɛ me mmara sɛ mehyɛ obi na ɔgyina na ma me ngyina nti me nfa obiara ebi ɔsoma me sɛ me nkɔ no mekɔ hɔ na ma saa ba. Nti wokura kaa nti man deɛ ebegyinagyina ho. Mekɔ na masan aba. Nti ama mahu. Medase paa. Nti ama masua nneɛma bebree deɛ na ɔmo yɛ nneɛma no nketewa yi a ɔmo yɛ no infact ɛnyɛ easy. Medase. Nti meda mo ase paa ne mo dwuma paa mo yɛ. Ɛwɔ sɛ ɔmo nte paa. Ɔmo yɛ mpoase nkɔlaa na ɔmo bae. Ɛɛden o. Mensan fa number no ntom ɔho. 0548 931 931. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me wura mepaakyɛw ma mentie wɔ awia yi. Yoo mede Kwame firi yɛ mekasa firi bɛkyɛm. Me deɛ ayi na sumpa no menyɛ na menyɛ o biam o mehu bɛkyɛ no sɛ ɔmo wɔ o. Kafra ɛnkyɛ wobɛhu yɛ life and coloured wɔ TV. Mate yoo me me haw no no yoo nyame nka mo yoo. Yɛda ase. Me nsa mfa ntom. Me director Obed. Me director Obed se oye sei a ɛkyerɛ sɛ me nsa mmɔ number no foforo. Ti abusua numbers no a. Mepatwa wo fra twe wo ho fa firi wo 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 ayi ne ho ma yɛn. Mepatwa good afternoon. Afternoon. Mira mepatwa wo meɛntie o. Mepatwa yɛfrɛ me Oscar mekasa firi Abohia. Okay. Ɔhemaa na program yi yɛ tie na adeɛ no onipa me ho na akyere me a ɛna bi a mede m'asɛm bɛto n'anim sɛdeɛ manya yi na asɛm didiɛ kɛseɛ ne nneɛma bebrebe deɛ ɛyɛ saa ma program yi ɛnkɔ yie o a onipa no kyerɛ na aba mu mu no na yɛ ɛsrɛ mo a saa deɛ no deɛ monhwɛ no yie na mo nso mo nom kakra na ɛmmra onipa ne ho nkyere no a ɔmma meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Abusuafoɔ, yɛda mo nyinaa mo ase, titiriw me Nana Yaa sɛ wɔ awia yi. Meda mo nyinaa mo ase sɛ mode me berɛ yɛɛ mo deɛ na mode mmirika bɛsɔpɔtee me. Wonam eh, abɛɛfo ntentanfidie no so a, nsɛm a nipa dodoɔ no ɛka, let's support Nana Yaa, ɛyɛ me dɛ dodo, ama me tiri mu yɛ me dɛ. Awurade nhyira mo papaapa. Nyame yɛ adom a ɔkyena Asompa nkɔmɔ team no nyinaa yɛbɛsan repɛ live and coloured na deɛ asie, deɛ ɛhu, deɛ ɛgya ayamhyehyeɛ, deɛ ɛma BP ah yɛde ne nyinaa aba abɛsom mo fie ha Nyame yɛ adom a ɔkyena saa berɛ yi deɛ wo nua baa mede asi Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛtoa so makra mo. Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino Jollof tomato mix. Cut open the sachet, find the code inside, text the code free of charge to star 844 star 99 hash. There's over 2.5 million Ghana cedis in airtime to be won, plus amazing appliances and the grand rewards, a brand new car and an all expenses paid trip to a dream destination. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on the Caritas Lottery platform. Terms and conditions apply. Don't let hunger slow your vim. Take chop your hunger, then go get some to chop. Chuck it with the great tasting Royal King Cracker, made with butter and fortified wheat flour to keep you going with your burger level intact. Hey, Royal King Cracker. Take chalk your hunger. This advert is FDA approved.